na watumi asua de ate se de watna class asua de anu a wei de hia so benya laptop na wasenya internet e de aka ho enfie mienu enfie miensa enfie nan ni nyina da ebi e wo hode ma kwada no ada bia me ka chose wo mo be kira kwada no ade ma na kwa akotwro wase exams no wonum nyina ya pabene fo wo mo kira de universities ahodo ntia kwada no ye kira na de a wo betwa pa nya fie na wo kwa akotwro second world war third world war da bi we de pepa wunya tran wunya provisions wunya niama ya toto kwa boarding house ni bia de hia se wo benya computer no nya internet de aguso akwada no ye kire na de ma na kwa akotwro wa ye kenso hwe ne manetwa wo ba no hwe no kra ni nim de ne wo soro nanso oje chas 1 je chas 2 wo person register no a SHS online so betumi de nkwada ni nyina ba wo beje wonom a register wonom atete wo mo kotwra flying colors no ebeye mo mesro froyen e wo 0599 022 998 0599 022 998 na kwa register kwada no sanse SS no aba wa phone so wa bra yenkwa classroom nanso ye besua de wo wi ano de we e na mekanfo de ma sanse wo no mu a eboa mo adwene mu bie wadwene mu da ho usua de a ekontam enti na da bia tufo se wo ye wo fo wonkɔhye baabi na ankwa anom ya abomodin na ma kwada ni binum sanse siesie kwada no ye kwada ni ye vitamin bagan and fear drunu ni achene yantel masem boni biada we cafe nim choco banana strawberry ning nada ebi wom ti wunya bia bebo apa vitamin ne minerals ne de bebre no ne wom calcium omega 3 6 and 9 ni nyina hyemu mo merafue ya pebi no nom na dia dance ba bia tontontonto no de ba bia tontontonto nsuo no ensando kodoko no obowura kwa no aka chom se vitamin enwa bia na wo pe mesoro gbuma so oto nti choco banana strawberry na wo pa wo de okwa body to din na kira wo mo de pe na wonom entumi enton bi ma Kwajo Rekon Royal Enterprise ni abusua wonom na se enya aduro bia ni aduro no de wonom na asa ho yarewa wode Rekon heba mexture na badwaman so aduro we dodo na afre no kurasi ni aduro no ebi ko nipadua no eboa infections be ko pressure ho nsem koko ema wonachi afichi kromu hawa hodo da won so no nyina mema waye mere won pam siateka oto asintini na atwon eye okurasi ni aduro no eno na bebo wayi sa ha na firi wono mo a ekwa emma bieu efiri se yekwa yebreto mu nubra ne hahan aduro no ennam eka nipadua na eboa pa tu yade ase promise aba akọ hono ma benya bi ato Posa Capidank Misty Heba Sax Pharmacy OTEC FM Time FM Techima benya bi Ejoso Fredman Heba Dani Heba Top Amazing Heba na yahodo nyina no ni bi ewo hono mo ba bi eto nu o man Ghana fa na ba bi a baba awura na wo de wasam ye ba akopɛ o se okurasi ne aduru no enu nti na wonam de aka ya ogidia na mo ya wo betu na de kopɛ aduru no bi hawo na da wo so anti wo kopɛ aduru na nom no ebe ye firi hono mama sumdwe mapa aba 0244470067 ya homa open dudu mu anu afrem panifo na no wono mato kese ewo sa kwan ne so Perfect series books ni abusua ene abofra bia mo bio efri nwoma we ya Ghana Education Service na jatuma na kadene stamp abosu nti wo ma twe brofo na brofo da twe no da form kenkan tiase abofra no hwemu a no no angasa wanyam ntiase nti bo ama nyoma nyina konkan de ma no ensohwe bia obegina ni mu bia wo twere disu nkunim efri se wanya nwoma papa eno akenkan ama nyoma nyina konkan edi ama no efri KG1 kosi JHS3 no wono de nwoma hodo ni nyina bia badwaman so nti wo de wo kwa wasam ye ba akopɛ English language na opɛ science na opɛ mathematics do hwehwɛ bia wo se opɛ perfect die no bi ɛno na bɛbɔ abɔfra na ma nyoma konkan na ni kasam ba ko ne se wonom set mock exams terminal exams sanso na midterm examination ahodo nyina nti wo yo wofo sukuu bi na wo dan no a kona kwagye nsemisa ahodo bi fa bɛsɔ mɔfra no hwɛ ansa na nsɔhwɛ brɛ no aduru kɔba ne saa nyoma nyina kɔyie ɛde ma wonom Accra danso my first stop mo hono sanso na Kumasi Aputoja station hono a perfect series mo mpanifo di djuma ewo ho 0243299938 and 0540755465 Enyume na ebo asosne na ensema hodro ni nyina da wie yakenkan ade amamo somfo of a John entry boss yakon labo asomfonum ne yemienu midin Mami ajuwa nyantatan domini Abrewaba Kofi Chumesi Afrika siano emu ensam eni Asem Beba Dabi Nyaba ne santi ensam ahodo asisi ni nyina da ya boaboa no awiabre ya de bra mo sa Asem Beba Dabi kasie na arahosam a efri Asenof eba enese ewrabia ni din
ade Faustina akom wanya emfie no aduasa na krachi a wone ne ti no Wahabu Abubakari wono so wanya emfie no aduana ba akọ 41 na wonum nyina na etie ewa anum ye no ewo Asenof na amaniye no kyerɛ sɛ wɔn ho bie wɔn wɔ hɔ a dem anadwo abremu ɔnom ada ne sa ɛna bɛɛma yi ɛyɛ sɛ wɔbaa ne fon so deɛ wɔkɔ akɔfa na wɔkɔfa yɛ no hu sɛ numbers bi a wɔbaa ne fon ne so no ne tirim nhyɛ dan nkyere no ɛwɔ ho nti no ɔbɛkɔ akɔbisa ne yere a na wada enti ɔkɔɔyɛ na ɔkɔ nyane a awura yi ya na wɔbisa no na hwan na fra wɔ ha yi hwan na yɛ wusie ha yi ɛna gya numbers wɔ ho yɛ nti emu menteme ho asane questions bisa na saa questions hwan na fra wɔ hwan na testo na hwan number nie ya ɛne obi yɛ hu deɛ yɛ bɛɛma ya tutuo ma wɔ bɛyi ne nsa no benkum no wato de abɔ no nipa mro krachi yɛ dwane nipa dawro ma bi ba yɛ ɛno ɔmbɛbo ayɛ ɛbɛfa ababa wai ɛde no ɛkɔ emergency ɛwɔ asimfosu ya wɔmo ɛhwɛ no St Francis Hospital ɛwɔ hɔ na amaniɛ no kyerɛ sɛ bɛsis nnɛ ya krachi wodi sɛ nya mmarasam ne deɛ watupia de afɛ dan a wɔmo hwehwɛ ne paade na ma aposifoɔ sɛ wɔbaa ne tia kɔfa ne fon hu sɛ bibi wɔ so sɛ mpa ne nka abotro kɔtutuo de ayɛ dan ya sabre oba no wɔn hu yɛ kyerɛ sɛ baabi ɔda no ɛka ne nsɛm na nso baabi ɔda ne mu ayere pa yɛne adehye bi edi nkɔmɔ ɛma deɛ ɔmo hu yɛ nyinaa wɔn abɔ ne tofoɔ de akyɛ ama ne boni kwame agye ne boaten sei ni bedi anu no kwan wom kakra nti amati me sɔre ntempa na me se mekɔ afom nti ma sin bi asɛ nti na me yɛ ni yi na me te sɛ munjimi o am se ndi asɛm ba ne medi kan ate sɛ twa bi ato nti me te munjimi o na me so sɔre ya me kɔ nti me du ona me sɛ me nua yiri gye mika ma motaa no na sɛ me so me yɛ da me so me hia no nti me kɔ so na me sɛ hu moja na me sɛ ndi asɛm na so ni kuna bɔ ne tuo na yɛ de kɔ bungalo hospital nti yɛ de kɔ amohwɛ na mo yɛ sɛ yɛ fa ne mbla ha yɛ de ba ndi na o se akasakasa bi aba muntem na nsɛn me nua skro ni ahodin o yale pa eja ne sɛ we kura mpo no akoba mpo na mo yɛ nsa ka mbetwa esi we kura ni so na me fie ni ɔno so fie ni me madam me kunkura na di nkan pie nya me tia ne sɛ tuo bi ato pay na me di amerika edi asɛm na me fie sɛ nkan da na mo di nkan ma bi hu comment me fie sɛ kraman bom na wato tuo no nti ɛhɔ na ne yiri ni kikam munjimi o timi ko fe me kun sa lebia wonsoro me se da hwe ni we besi na me te ga ne nkikam ba ma na no odi wasan so asane afifie ho oba ga ne ma me fi onti ne kura ba ma na ba gi tuo ne fi mi nsem na edi diem ne ka fa ho no na yakɔche ga no mpobo ampo ye nhye bi laki se me da mpo me se na iti we ni edi nkikam we se azuma nyame aye wie nti me de mpai ni suwa fi se yi bi keke san etuo na kane ha awan ne no fu ha no ne nsa no se ni edidi amerika me kun kan wo ne bla we kan ho na ye bedu hospital bedi edua ho no mo na mo hwe ne kaka na mo se ye mfa ne ye de embra ha no mo na me ni omo baaye o se be ma no so o twempuna se si o be ma no yale wa ye mre nti ne yiri nso fa na o ye nti o fi se bia wo we o se ye bisa no ɛno no enti yɛsi w'anum no we yɛ Asenof mfimfiri mantamu na ate sa de hye bi a wɔkɔbo ayɛ ɛde Faustina Bukari abɔ ne tuo ɛne ne nsa benkum no ɛde ba ne nofo ne nkyɛmu hɔ die ne nyinaa etuo ne kan nofoɔ ne kansa ne nyina da ya sabre St Francis Hospital wasimfosu ɛna wɔn kasa ebu ayɛ a wɔn de Faustina kɔ ya doctorfoɔ ɛyɛ de wɔn betumi bi a ɛde aboa no yɛkɔ Kumase adwira kwantempɔn so na awerɛhosɛm bi asi wei ɛyɛ kan kwanhyia ɛnka ne nka wotena ka mu a no adwodwɔn ho yɛbɛprɛw na kyerɛ sɛ waduru baabi a wokɔ na wosi fam ɛnɛ wonim na wokɔda yɛmprɛw na kyerɛ sɛ asamando deɛ da sɔre biara nkwanhyia si ɛna no memenda na ɛbɛtɔ odwa sɛ tipa track wɔno ɔse anwea yɛ mu mma yɛ a wɔde nam na hyɛnsodeɛ ɛyɛ GT 3367-22 na ebra tipa track okwa na ose ohunu aboboya bi na aboboya nipa domo a na ehyemu no enye nipa ketwa na ho ese ne aboboya no to kɔ ha na abasei na ose oje wo mo nkwanfiri so hwe nipa na na ewom no ode bomu a emwa enti tipa truck driver no eye bia se nka wo betumi na obesueve na ansueve ekobomu eno aka ho bi tipa truck driver oni ni mate se breka se pra wa pra no
ano odin pa na no na de hye bia wo ho no mo e kire se omu hwese na nkwanhia ne tentenim esitie na okra bia hwere ne nkwano a nyankropon wa yade firi se nkanipa bewu papa na eno na ka hu bi ni amane boni kwame ageni mboaten professor woni ade hye ehunu nkwanhia no ebo nkomo omanu asem eni wa se wo ye overtaking no overtaking na oye na o se okara wura ne ba no awura okara wura no kwan no wa so okara wura na ban wi ti afi oye se obasa atwa sia na wura ono anu kwan mu wo twa wura ono anu kwan mu na na tie no so wo ka no na omu edu na emu no so ofom this year no oh enipa do so okara ne enipa do so do so ko ti aso ne nkanya sam kitwa nipa ya ma okara no mu tie ya adwuma de hu ase ka na ba oba no yo bateki na muteki agura ne kwa ena oye no muteki agura no bateki oyo no bateki tano be shio kadaura do shio kadaura sana wata trust gen ura ni kwen do trust gen sana enyan dagana na let's see how wara ko mu bufom e ba sha de so ina ma pie glass ru bra pie e ni tam ponko pie wei eya dansefo ya wo mu hunu nkwanhia no emu amanebo ana ode som yen Honorable Dr. Frank Amwakohine ena eye Asante Mantem Trafo enwada wabrana wane Ghana 43 ni Asante Mantem fo edi enkomo ya waba ye nyina adwuma waba bebo dia ma Asante man ni die woguso a waba be yo nyina da dia kan sa televised address no wo ye bi eno akwasie eno ode atudwa wo kirim sa ade ba kwa ba Asante Mantem ha dankrofo akoma so pa eya hunidie hu nsam ene ba bia be fa bia nkrofo kan fie odi huni ye mpafi so enipa mo kan ye mpafi ya wo mo anu ode bi o me fi na wo mo ton ade na wo mo tim wo mo mfa ho ho no mbedidi aye bibia na enu emu no ode atudwa se ade ba kwa ya de ne be ye minister ha mampanyini attack se ne paso ma na ni nkɔ ho eya ne hunidie hu nsam enti oba ye wo ma wo ma ye nhwe han na wo ma fom kwan bi so ena me fi ya kom yo madwin so mbe fi ya sabre ya che wo mo eye oha eni edumienu 112 eye nkrofo ya che wo mo we sanitation offenses e fi embra bi asa nkrofo wo mo busuo wa bra minister a kire mo kwan fa so che wo mo eni empo aso kire wo hode ma wonom no ensam ni. One issue about sanitation issues you say I am nkrofo ka say ya enforce laws na Emma Yakopko prayer no na nkrofo asa ede efi no asa koguo because umusabo so mebia no nkrofo be ko no makakopra saa de re na ekoso a Emma kro no mu enini no I am happy and I'm glad to announce to you say in the region yache nkrofo amako 112 as I speak with you now here prosecuting for various sanitation offenses the makan na ne twi mu ye say region yimu enipa oha ene edumienu ana emra no ache wo mu a ida se no mo to bola de agu gata mu ana se omo to bola de agu lo kwa mu ana omo to gata de agu ba bia eni so omo de enura ye de egu aka su biom ba bia yen designate here for a refuse we no you don't have any business dumping same over there so that we will be able to have a good control over sale. Enti womu egu bola baby enwoso womu de guo eni efin du huni still na omsi ye pefi womu dodo a minister ba ye yache womu ye mrache wod maso emu amane na ate se waje brani adaje adomu asuko ade amayi ye to ansem no so ewo nantwikum ye nantwikum ye krokuma bi obabia ni anwa so bekwa kropon mu Western North Mantam no emu na sebreka sei amanebo no kiremu se eja kasie bi ato shop bi mu a enam so sebreka sei shops ahodo 9 ena ni nyina hye amanfo afa kapa bra OTEC 102.9 na behwe se ne eja no esi franam amanfo ne omadodo na ahye na emusi katwitwiri die nso ahye no enyansem ketwa asem ne beto odwai kwame agye nimbu aten wone kasamafo madum jadwumakuo wo babia ni anwa so bekwa kropon no mu Richmond apia wabonkomo wakire se ne omote asem no na wo mukoduru yesene na eja no ano sisifa ene de woyeye edeboaye one aboho nkomo na adokwa me hu de se ahwe hade a ebu hu de stores na no bimbe
stores in your Brimber. If you are about 6 or 7 stores, now meet up. Extra cables, so what are installation? If you actually, if you also need joint in the or doors, then when you are to produce it, if you also walk in 1 year check of the beer, one's a messido. If you are not offended, wager, you are not charger. Then what they should do, if you are not phone wager, they should do. Go with JBB, or they should be got in there. They share the yen should have power fluctuation here. I have back there because of power fluctuation. You are 3 ways, but we are sure there will be Jenny BBC. It's a good investigation. Any idea Richmond appear on a Casama for and a Madum Jajuma war baby and Yaso be quiet, Croponumu. Now, what she every year weekend more na video be about social media so. Na video ba ye ubehu ene se krachi be a friend rough na social media so the citizen no video na no circulating na ye rich hospital one kind na ne na waka e wo video no me esa won makọ hɔ a krofo kwa pese apomde adwumefo behwe wonom na nso yekowi asiaso mu nyina atwi o mani emergency cases ahodo ene nkrofo bi a bi kra ye wohwe videos ni bia nanso na kamya ye se won mu a mo ya pomde adwumefo a na won bo rich hospital a won benya ni ason ede ahwa ya afo aba obi atwi nani ya free emergency kra na emergency na mampo ene obi aba abehwe ena ka ho biema enden krata every rich hospital aba won aba be yi ano a won mo etrese de akoso greater Accra regional hospital no ade a won mo ensam won mo de aba video a eba viral ni mu nyina da enesam saade a ekoso no ade om condemn pa sanse wo video ni mu asede na hospital ho IS ba bia ye di dwa ehwa scatter we na ma na won kasetia won mo gitum se video no mu okwa na case nkofo bi di o mabusuafo bi aba no mo hwe sanka manim ya baba behwe wonum nanso na won mo e woso mo ba sa award ho no won mo e wo ba bia emergency case bi nso ho a won mo nwie ya won mo emewura ba bia won de ma de ba ntentem na se ni manim ya ene ko ba sa na enye se bia yare sabia ya de nipa ba no won be boa pakase ye twi yani ama woni ya na da hwa ewu te se de ba social media no so won mo e kire se de ba ya na ede ehu boa ba social media no so empo o madwumafo bia na wonom eye adwuma hospital ho na watwe wie ye de esi ye de ehu beto wono so nyina o mu gina mu ba pa wonom nyina ache bia mom de ato dwase empo so obi bi yare na wa na ayade abeba hospital a ya na ehu hia nya ba bia na ye kwotwe phone ade kwato nkrofo mo yade so na ye twade abeto social media ne so no nti wo mo cassette ya se wo mbesre bibi sa ekwoso abayare sabia wa enyenya bia benya mpanfo mo ho na so obetwe phone na video de abeto social media ne so de nim nie enim wombeka ede afa reja sabia ne ho de enya de ayare sabia no ebedi atom o magina mu apa wo madwumafo bia de eba ye ede ehu ene ntiatiamu ni niam bia ba wo mso nyina wo ma no emergency ward ho titu ya sa ensemi esi ye nyina achew ewo sa ensansam no eho awie ye nyina reja fo nkrata yi so na ensama wodo abo am de bra mu ni nyina da ye mfansi asamfo fa dwon nantwi bo sia kolabo na bedi akire na kwadwo apia sanso na kwamege ni boate professor kokoto eno ba fia aboajo wa papilo eno no koya da romane de ko Facebook ne so ma ba bia wo bia da wonso nya bi hwe yo san boy chidom ya ba so mo ne ye mienu midin mame ajowa nyantatando menin abrewa ba kofichumasi so ma somebody jumedi atwaso apomodin mapade enoane hepa plus mixture apomodin mapade enoane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say nam sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture, and what do you swabba? Cynthia, I was some immune system, a strong debia. Anti-Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 7
778572 and 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi Plasmox and Hapa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawa in Fidu Yenunka. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watche. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combined store. Or nina ebi. English nom and maths nom. OTEC 102.9 FM. NB. Na GS. And Naka. And so I'm approver. Into a batter pian kotobi maneba. Hey, and I saw where dear. So could be crabbe to me. I could chew. I could tongue. How many students who? Na and look ready. What tape one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa. A here one more. At to phone call put to a station wa. And crying down so mine. First up. And your mama beer. Your tonto books beer. From 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hodi aba. Busumi pini. Menti asie medo. Tie. Hepa Plus mixture. Enye adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudiri hu hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear Dredi Pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A painful about or more manufo. And Quadawa in Fidu Yenunka. Our pharmacist and her bar shop. At 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDG Jordan Kratwayatu. Order for Mami Misa was sembio. Da baina ope brese. Ukoisho unipeduemu. Sede unipeduana kwa. Na huo density. Obre buo. Osa. Cholesterol. Anasa. Didudwe womo. O blood group. O genotype. So ye AA. AS. Ana SC. Sabre. May come for by grace. Medical Center di amount say. Enjemu bia. Bramien chain. Mayen shemau. Ka cry a day quiet day bampo, a brano, ye de coffee tem correse be bia de ye, na ye nipedria, ye de ne coordinate ba. But what ya say, be mu and tentem, na bibi sewa, ye wunin tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, e wo kumase bremai, DVL and enchen pay, or sequoia area wa, BBN Yamienkasa, 0244 97 68 05. OTEC 102.9 FM 976805. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, OTEC Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura, ayeye ne na asienka. Ise nyuman obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na weden, ohweso, edidigi. OTEC, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openia wo pie adwuma no, enkoso. Ninchire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa
mo ahoɔden ahoɔden ne ɔmo dia ɛne sɛ ame no kasa no pɛi ɛnkwa na wɔde ama me wɔde asɛm yɛn wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ ɔbra ne ho hwɛ bio but ɛyɛ akyɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bio bebi nso wɔn so na asɛm a ɛdene wɔn kɔ ne mu kura na ɛyɛ tuo mmaa ase kan enwa no tuturo nso ɔmo mpaaba ɔmo da so busua ɛyɛ wɔ dwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayɛ ne na aseɛ nka bo wo mu nyinaa OTEC 102.9 FM ɛhumɔborɔfoɔ enyanka papa wayɛ bi OTEC ma ɔmo nye nkyerɛ na dwuma no ntumpɔn na ɔmo nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ na ɔmo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ na yɛ adene kyerɛ sɛ ɔmo gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo nka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no mmra wɔn wɔn mu obi anim ase ne mo yɛwio kata yɛ na yɛ na ɔmo papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmo bɛhiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu OTEC 102.9 FM amen Aja nyame nhyira wo amen me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabagyafoɔ de tosumiensa enkoma tiefoɔ no se me da tiefoɔ no nso ase okay me fa akonya yesu aka kyerɛ me nuanom a mo ba ne sɛ wukɔ awale abisa kwa misa na sɛ wukɔmu a Asem Beba Dabi wukɔ awale bisa na ye nyin kyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ onko hwehwɛ yere bla no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tina good timi da rade ase yenso da ase me twantro antu mere so me kutuo me ba ɔba nanim ya misa ne sɛ man kutuo nanim a ɔre ni sa bɔ me san yam sɛ ɔre madwuma ma me so ente free hɔ no mu no me ba ɔda de na me ri ye no ayo papa me kan hada o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya me dani wa watchu udani apanya me dani wa watchu ahomachi 5 na mere akɔchi apanya ofana de mu abekyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no ani enti nyama bia mere ye wo fie hɔ no anoɔden mede ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na woyɛ ne falifoɔ na mede asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na dia woyɛ no onya ya ɔse me yɛ konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na afei de na aba adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me woni me abresi fie wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama bisa o se ama ne yie sa ama wodi dan na rent na o ka kire me se wo so antenam na tam so na wa ye den na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua no pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakɔ honom no sa adwuma na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu adwuma sɛ ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kyerɛ no asɔre na okɔɔ ye no awo apaaso
ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia pa asofo nyina mu tia me bua me kunu Asem Beba no pan ben OTEC 102.9 FM. Now I day se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya adu a mitimi ya kwaya ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan enti enam usu eban se ne wo hwe neoma te se vandam pepepe enti na ma ye fro vandam enti mba cha Ghana vandam nie Ghana vandam na wo vandam yi na ade akwa oba so nti ojai akra na asem de ba me so edi matemwa ana wani mo atwam wo honam asene wo beye de ofia hu na mebuafu bema one me da te se me da asem ye da bi obi o se nka no public mo obi anti manim guase de na obi a wani nso ade de umuhwe de obi kura gold di so de ma wa gold no one wo da ayede te se metafre na se ansa na me magi no na da nya oyere busana mami metafre na ansa na medino mi obi a baba so ayeme na mnim se sa baba so na yewa te se mfie be se du na nkoi baba so ye yale be ya no da bia so di gumani ma se me bo pampers ni na me hona ma asene ensem bo hu me ba ncha pesi na na me na me ba do na keka se nyi kire hwe ensem akese a o ka kire mo edi esua o wa ha o mesi esua enti ono entro nko an o twa me ba tepa o matoka mako 8 ni nyina obobo na hwehwe na maton ono nko dakam sisi ya mekase nko mama sumto me a anko ono ede nsa besi ne bo say yes minie dia na opesa yemwa wonyama wo e pa cho dem pesa mbo me ne say wona matena for 17 years e was osum me na me kom baby e na afen so say dan no won do wanim samene na kwaja asase a me ne mi yenu din ene asase wula ne din na wo krata no so e so ko wi ase no na ba me yetima hwenyame anim akọ change krata na asase wula ne bom aye no e de ne nua ba rakia ala asadin na akoye krata wona te wono samebo a ba mo chomo de musa no obeyi ano enti onsumu ba cho onsumme on change apade na fa ode ma no enti na ba ya OTEC 102.9 FM.
enka wudin ena wiai odomankoma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arafo ne ade hye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho ya hyiehia aha eye OTEC 102.9 FM sunye ene eye wukuada ene ya dwada bayiro ene dwada yi bosumi nwotwi yawuram na yawuram ni da etoso aduonu nwotwe edu nwotwe ewo mfimpino ene aduonu mumu enene ene wiye yehie ye de Asem Beba Dabi no ene ye de ba besom na adwumadi a yedie yi yese ye yadesua yese yadekere ene wiye ya yehie no kre moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na mu ne ye ba bekere yenho so ade wa afidikase yi so ene adwumadi a yedie ye live ewo ye social media handles ne so se wo ba Facebook ne so oba YouTube ne so na wo hwehwe OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM every adwumadi ni stream live wadama eya hye ma wunianum nya adesua ne ade kire adwumadi no bentie ma wonom enye binsonhwe ebrekro na mu na wiai dwumadi ya yedie ya live oko Be Love Radio so Spain a dwumadi ni twagu ho oba GN Radio so United Kingdom mu yawo Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Beni Radio ena Sahara Radio ena wiye wonum nyina wo UK onom abadem na wabiebiem ya dwumadi ni twagu ewo mfidie ne so ena yawo Kings Radio ene ni TV wo Paris France abuchimani mu yawo Dache Hima Radio wo Denmark yawo Rakus FM ewo Belgium ene yawo Sahara Radio yawo Sky FM nso Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ne honso onom abadem wabiebiem na dwumadi no etwagu medi de Krobea nana Yaw Asante ena wiai oji amanie ena wiai apesemakana nanie ena dai Krobea jata meni wahia ewo afidie so oba de acha me awia ka ba ya eja akra ho te sei nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na menso me ho den ena nso ye da foforo ena ye dwada ode ye koi wasan so de yaba emu nsem ne doso sa wo hwa akwanhia ne de etuantwayo na ye besre Ghana adrobafo hwe eba seya na mo ya manipa binum anya fans too much akwanhia bi wo ho a oba de utumi hu se ade we nkenze sesi enso na esi hwe da bia meka se ye ka kwantemponwa kese a ewo mayimu a sa kwan ne so ena sa akwanhia ne sie ubehwem no enye bibi na kwaka bibi o eye droba ni bi mfom so a wo ye na akwafa akwanhia bone de aba kwan kase bi ayo kase akese nam so ye nyina ye nim se kase akese kwan a won mo fa so na ntenko ena ye nkitu enzo kwan ye fa so na ntenko ubehwe ba bi ensese ka ketu akosan ka akese ho no ho nani abre na wabatum pi adaya me pese misaka akese ho etan Ghana drobafo da bia mekosoa na masremo se Ghana se ne ya kwan tie no akwan no sebe enye wuyi sebe potholes ahodo ya ededa akwan ni mukura to nchane a Ghana akwan no kovo nso ewo mu pa se wo ye droba ni na wonam kwan so na sebe wunya nhwemu a nhwemu no eni baabi a wahunu wanim na wahunu se ahaidie ka bia ni manimu eba entimisan ka ho a ebeye ya onua mensa ho eye beposo no hunu wadim o enti wobehwa na nipa na sa ho opie bepo na pampafie so a na pan ka foforo nso yi niti wobehwa eho ye kofu mu eho nye hwemu mu osiwo kofu edie ba this time obi bank aba ben no yafa ho sane ya wo wa ma ben no sa na obi nso ma ben onua moma ye nhweye akoni a yenim so eso ne ye kosebe emirika ensem fata
obo yako Dr. Dawood ninu ye wankasa wudi ho dance ye se nanka mirika ye de nam nanka wosoro a enka de si ye kire se ye fo bepo usane bepo na wo febo pa speed be wom nanso odru na pampa fie so na esa woto obo ase ekwan ye wunim so na ye kwa ye fo bipo ya ye dru na pampa fie so no se a pampa fie so penso potos da ho oto ho se me doje poto pe wo ko hwuram entie so bom se nanka speed kese bi ne woma enka de to ye wo kwa ne so nye adrobafo moma ye nsusu ewo ye mirika kom na se ya hwe ya de besinye ena wiei adofo ye hia na ye ba besom akwanhia na no doso dodo emoja ehwiegu ewo my Ghana mu edoso dodo ni nyina nso ya adrobafo ebidu nsia ebidu baako adai baabi a ye kono ani edin adrobafo mukura pasinyafo nkwa sabe wodroba ni no eya adwene won so ho kakra hunu ho se sabe wo kwa bai wo ba be fidi obi nti na wo bre ye o se ka de nka nko a obedie nti a nka betumi akwa gina kwa ho akoye shadow keke wo de mempre wo ho kra no begina roman hell asia hai na ye tek ana begina sofolai hai na ye kwada so abu akwa wo benya de nka bedie nanso enam se wo kwa baba be fidi obi nti wo beto aduane am obi adi wo be yi akonhoma wo made bi be ko school wo yiri be di bi wo be sende bi di ama me wunua bi ho be kire no enu ntini ya bebrebe nanso afei de e ba ne sei e na adrobafo bu mi nya ntobo ase e wo kwa so yi ade we bi it is becoming too many on our roads eya doso atraso too much emoje nyugu e wo ya kwan so dodo adrobafo mesre moma ye hweye o aha ni haidie etia metumi dia ye se ya kwaba sesi a onua wundim kwan so asem nya ho abotre wo pre wo ho woni e wo wachi doso anu egu so doso bema hweye dia wode ne kono kai hunu se ebetumi aye obi nso sabe na busua nyina so no enti so akoto se nipa kro na twene na nnei se nipa no wonte ase abiemu a wogiri se de ade pa da beto se nipa no de ne besie na busua nya dai na busua enya dai wodi ayemfa alupre na anu ide kokosi ye e wa dance mamu kura anya mfato ho asema e ya ho sem kura mi hu ye e ya akwada bi ane na ne atwa na wodi plastic chair akwada aketuwa wo wodi plastic chair baako e no wodi aye ne nan eno no wodi nante e de koba na doctor mane bo amasha akwada yibo me ya me akwaye ho adwuma na sebe papi akonya alupre akwantia enti akwada we ne daache we hefa wo ho se ne ete enti onua ya kai na dwene hu se de wote won so ka mu no ebetumi aye nipa bi a nabusua so no amanfo hwe no amanfo ani dinachi so obeboa won nanso de wo de akwaye no no akwa akofiri mo hwe doma we pura won edoma wo de asem kese aba be che won ye hwe ye e wo yakwa so kire se akwanhia no e ya do sondodo ena wiei adofo yeshia eya kwa me boko de na ebeneza babi odi ebidru no de akodi aba yeah na unim de san rehu bio san wom kra ne se ebi awa wonam kwan so awo dwen wo ho no na obi akwa akoka be kan na obi akoka kan na no na me nam take kwa yi so na abaya no otwika na waba be di outer lane na trotrofo ibi omu ginagina otra tech traffic light na sa wo kwadwo so kwan so a aso omu gina ho fa nipa na krache trotro ba ku be twasim wan hwe na chi ahunu se green aso aka nso bawo ka ba se num na ba ya ne de ka ho na ne de to so ba miensa asesen na we je pine na we ahwe na chi pine na we ahwe na chi pine aba ya ri gina onu masamika ena mpake na mzeura mwakoma mra form wengu oka na asei ma yenhwe ma system ne nyadwuma
won kwa wade ene wi adofo ye hia ye ba besom ye nyina ye nim se nedwo adai enne eye na awotwe a yesimu a sebe Asante Mewura oye ne hyehyeye ede to se edwo adai se nei ya wada ewo sa na awotwe mu ena sebe mesre meka sante hema okwa akura na nakonadu yi adom ya wotoso miensa ya wade di animu ena wahye se ye ne maame ena wotweda arofo ne ade hye nhye ne nso sekrata afri manhia ba betom ya kire se sa ya wada no Asante mu uni ho kwan se wo ye nyina ye nim se eduru ya wada ye wo abusua binom eni nkura hodo binom a ya wada ena wo ye wo no ayie nanso me kana me de akyerew se wo wa Asante mu nkoa de a sa ya wada ye di ohema na wotweda no hye ne nso se nyade se ubetumi aye onso wayie ana wo na wotweda bia kire se wo hwe adehye adwa se sante hema adwa no a enye enedwa afi apem ahensia de okronum numu 1695 and ye be date Asante hema eye Asante adwa kese ye be date ede free na wo hwe a centuries ahodo golden su ye sikadwa Asante sikadwa sebe enye adwa free ne eye dwa efri odoma nkoma ho se wote asio se wo peu se wo mpeu eye sikadwa efri odoma nkoma ho en wode dom Asante man enti sikadwa no eye Asante nyina so enti na de woye sante hene ono enete sikadwa so de wotoso mienu enti sikadwa so otedwitedwa silver stool ye na amampon ya okwa akura na anu ya na monhwa de bi se Asante hene bia betumi agina ne maame kire se de wo ba be ye hema ye Sante hema atadachi ono no obeta ne ba achi na Asante ntotoye abakwasem mu wontumi nka Asante abakwasem wabra ubetumi ayi Sante hema ade afrim kire se ono boa ejina emankambo mu ede mane ba tanachi ma Asante man ensu tumi koso enti sa wo hwe a efri 1695 ya nana nyako kusia moa di adwasoa benya mfinhia aduonu nso besi 1720 so ede ni namua besi bra ya nana okwa akura na anu ya nana kunadu yi adomo toso miensa eba besi so mfimpinu ani dunso ekwa beba besi 2025 obenya mfinhia du enwotwe ewa adwaisui adofo kire se Asante akuram Sante hema adwa enya adwa ketwa kire se edurubire bi yenya Asante hema osori gina ne na so prekope bra na abrofo British fuani abre ye wodom wadwe se nkodom ba be pesikadwa na wodom watam de afri Asante mu akọ somafo eba ye Sante hema wotie adwa so sa breka kire se ko ka kire de wo soma wo sa buroni kro no se nka wogina ha enka me de mensa benkumi kam de betwa nani so enka memfa mensa ni fa ne beku nka me de mensa benkumi kam de betwa nani so kam me mensa benkum mi a me ye oba no mo hwe de benkum kire ewa Asante mu se oni panyini kasa na wodi ubenkum kasa kire se nipa kora wo sa akwada no fa hu sa benkum to benkum na ade kasa eye die ntia mamo assignment wa wutie ko bisa anana o se me de mensa benkum kam de betwa wani so kire sebe sikadwa se ne yete o de befa sikadwa de afri Asante mu de nkafe yeko ampani ampa kwasi broni fa Asante hene ne maami free Sante mu ekọ se shes ebi koi wa ma ebi tumi bai kire sebe ohima nyina so ewa Asante mu ene me busa wo awutie me se ekwan ben na Asante man ye fa so yi hema ene
ye hema yenya kwan ben ena ye fa so a yenya ohema sani ebia wunnim nanso nyabotre na tie eye dan ekwan ben die ben ne bai die ne si ne kwafa baya efa so ma yenya ohema eye de yensua de oba de achi am yakwa bebru ya eja akra umpom te sai yankopon adom me ho ye pa na nso so adom kro na yankopon ya adom a na nanom boa ye ne ayawada eye sante hema okwa akura no se ni asante ma awura ahyehye no na wotweda se wo hwa OTEC FM ha ya fato ye ho so right twa me bra ye na manfo hume o hwe t-shirt ye hyem ya utumi hu pa pefe se na nakonadu yi adom ya wotoso me yensa sante hema ni din negusu yi wo ba ase pa se me twede aba ase amu hu a sante hema ni photo ene damu yi eno pa kire o pa pefe se sebe OTEC FM na wotweda yi ade a wo pese wo hunu de sese koso de beba ene de besie nyina no yen ene ye de besomo e wo afidie yi so obo ene masemu ami busadie boa yetiefo mo ene nyame ase na yenchia wona wo hwe ye ni wona wotie nyina yewura de ato nani ye nyina na ato ye ni na nso so ye kan ne edi kan aboni din firi se ono ene opemu na nkasa ye nyina ja yedidi ne naase yesom no prekope ti abanisa se ansa na asante yebe bibi no na ye wonase idin ahodo a yenya nyina dodo ni nyina ya na emrane ne ade ni nyina efiri bibi mu ansa na aba na adoman kamansam kire se edin wo hema no yenya firi ohene emu se asante se bemedin wa besoso a na akwakoye oba asante eye bema asante wa eye oba okay me de nam de ayem fato okay enti bebre wo honom a saa na etie wa besoso se kim na ajekum o se ajekum wa meka se mekeka muamunim aha enti wa beso din bia so a ema no ebeye oba enti ekwaya ye fa so a yenya ohene no din no a ebe a we no ebe free mu ba ye ekoye se widini bi ebetena enkwanti a na odi ewu a na okum mapa mapa na won se widini ba kromu enkwada ene ye ma ene ochiri wo mo omo ene otimi ku wo mo dodo pa efiso obesi aba ma onim se ba ma ne de ne ho oden ebi obetimi ni na preso enti onhwe ebi kura onko ne nchen kura na emom ema no de omduru a ensukwan so na okunkum wo mo de adom ankama asem kire se wo mo kunkum ya enti na eden se wo ba bia betimi akase wo ko nsuo kura na se ono nko a eko enti eba se be ma bi na ekotete ho ena wonya akokoduro ndi ebra wudini no eye se wone ma no preso so obekum wo mo no ena saa wo hodinfuo yi etimi kokum wudini no ena otwa ni ti ena wode ni ti no ekutaaye ena wode eba afie enti ebra otimi twa atire na wode ba efie no na ema no di na chire na omo bose edi na chi se wakuno omse wan ene ku no enti ne din no hedem pie omse enti ebra de koya ne se de otimi kokum udini ni twa ni ti no wo hen ene bedane se ohene enti ebasa ne de otwa atire no omo de ni si se ene ono meye edom ni nyina so pani na omedi wo mo so ne se obi base obekum a ono ne hodemfo no na oni animu na onko enkum udini ana osefo no enti wono no ye de ne bedi ade awie ye no safe de won hwe so no ena wo hen no ebeto ne so ene beye ohene enti de otimi kum ohodemfo udini no wo hen ene bedane ohene enti se adwabo bia kwase a ehia enipa ye hwehwe no ana obi epenewu ehu no eye ohene se me boa kra asante man bodwa ewo mu se hemfo ne dooso de enso se yewura eba de obi epena hwese yewura na eba no ana
otumfuo wɔ hen otumfuo wɔ hen Krobea nso bodwa na sɛ wɔ hene ɛbɛtena mu a obia pia de obusa ne sɛ kurowura no ɔwɔ hen ɛno na ɛma yɛbenya saa edin no enti sɛ edin ne bɛtɔ hɔ wieyɛ no na ɔhema mai ɔhene akonwa ene di kan ba esan ɛko a ɔkɔko yɛ na okokum wudini no na ne din bɛtɔ so no enti yakoduru bere bi sɛ saa ne te dia yenya mɛma nyinaa na sɛ ɛdɔm no nyinaa de ɔbɛhwɛ wɔ mo so na ɔyɛ bɛma dia adenti ɛna yɛmpɛ bɛ ɔbaa nso so baako ɛnka no ho na sɛ ensɛm bi ba na sɛ ensɛ sɛ bɛma na ɛka ya ma ɔbaa akɔka ɛne na ɔbaa no a yɛbɛyi no yɛbɛfrɛ ne sɛ ɔyɛ maa ne nyinaa so pani ɛnso sɛ ɔbɛtena akonnwa bi so sɛnea bɛma ne tena asoɔ no a yɛfrɛ no wɔ hen ada ne wɔ hene ne deɛ ɛneɛ na wɔne ne din ne bɛsɛ deɛ yɛmfa waa ɛnso wɔ hene ne so na ayɛ ɔhema waa na bɛsɔ wɔ hene no deɛ ne so abɛyɛ wɔ hema agye sɛ akɔyɛ ɔhene baa so no ɛno ɛnam a afei deɛ yɛbɛnya ɔhema ɛbɛka wɔ hene ho efiri sɛ eniyama bebree wɔ hɔ a enya bɛɛma nko a ene betumi ayɛ enti ekwan a yɛfa so a yenya ɔhema ɛde bɛka ɔhene ɛho no enie enti sɛnea ɛteɛ no wei enti wo kan saa ehemfo dodo aba ɔmo dɔɔso kyɛn ahene ne ɔhema ɛna ahwɛ date a ahene sante mfɛn sɛ otumfo otikɔkɔ so hyɛ aseɛ ɛtena aso no a na wɔhema enya mai akyire ansa na ɔhema ɛbɛba ndi bere bia no ya na ɔhene edi kan ba ansa na ɔhene ma aba ye nwura mu bebree fi sɛ yɛbɛkyerɛ ɔhema adwumadie ndi yɛka sɛ die ntira bia ɔba eniyama bi wɔ hɔ a na bɛɛma ntumi nyɛ anansa ensɛ sɛ bɛɛma na ɛyɛ ɛna ma wɔn kɔ yi ɔba ɛdene ba so wɔn to mehwɛ ɛmaa ne nyinaa so na wɔn mɛda ɛmaa ne nyinaa ano no yɛkasa yɛwura mu na yɛbɛdi anim kan enti yɛdi si ha na yɛhunu kwan a yɛfa so a yɛnya ɔhene din po yɛbɛnya ɔhene din no ɛne yɛbɛnya ɔhema ɛne yɛhunu ne ntira yɛde no ɛbaa yɛ ɛbɛsi akonnwa so ya obɛnya saa edin no enti nyambo a ɔkyena no yɛbɛhwɛ ahema no ɔmo baayɛ no ɔmo dwumadi a ɔmo nso bɛdi boaeɛ anaadeɛ nti a ɛma yɛde ɔmo nso ɛbaayɛ akora mo medase eburu arɔfo ne ade hye ɔba de akyea me ɛna awia yi ɔde yɛwura mu ɛwɔ afidie yi so yi sɛ wohwɛ edin nana konadu yi adom sɛ edin ya sɛbesɛbe enye din ketewa ɛwɔ asantema mu kyerɛ sɛ wohwɛ a nana konadu yi adom ya wodi kan ɛyɛ afi apema hanso aduosia nwɔtwe mu 1768 ɛna obedi adwa so afi apema ha nwɔtwe ne nkunu ni mu 1809 ɛna ofiri adwa so nana konadu yi adom a wodi kan di santi dwa so sɛ wɔ hema mfinhyia aduanan koro baako historic mienu ɛyɛ ɔno na pɛn so ɛna santehina no wɔte adwa so santehina wɔ sɛ kwadwo yi santehima adwa no ɛde firi kokofu bɛɛ komase enti din konadu yi adom wɔ asantema mu nye din ketewa ɛwɔ abakɔsɛm taakyiri paa enti sɛne atie yi ma wani na hɔ na yɛnkɔ so a sɛ din na bi ɛna abɛtena adwa so adi mfinhyia nwɔtwe a saa bere yi a yɛkasa yi ɔkɔ akura yi enti sɛbesɛbe ne na wɔtwe dadiem ɛne ntotoyɛ a ɛbɛkɔ so nyinaa no yɛdi akyire na yafa ɛde ama wo ɛwɔ afidie so awia yi oba yɛn Facebook ɛne yɛn YouTube ne so a yɛwɔ adɔfo ne ade hyia wɔnom nso adi kan wɔ so na yɛbɛbɔ mu din na yaka amankwa abosif yɛhu si waba ha wasɛm a wubusa ne yɛ asemisa ɛberepam yɛde bɛyɛ adwuma na naboadu mahu sɛ ɛdawia wo nso waba homa ne so yɛ wubusa sa akora yɛ Krobea Asante anyanyam bia wo mpɔ no emu te sɛe New York City ɛna nana ɔwɔ awia yi yɛ mo ha da se eburu mo akwa abanso ogoromensa ɛna wia yi yɛhu sɛ wo nso waba homa ne so
Osana Krobea manso asuo nwurufo yenso ya bo awuram wa afidie ne so akra Krobea ye tie mo ena ye san so ehwemo ena Crispo mahu so ofiri fufuo onso aba beduru afidie yi so ena o kyesa akra ya Krobea Asante Nyankopon ka ho ontutu nu abedwafo nyina na mo mfansi yie ena wie ye kam ho Frimpong manso Filipo Kasem and was a fantastic stroke by all standard. Akra Krobea Asante ekonia ya mudi ye femu wa adisuani adichirimu no na Krobea ye nije hopa enemia meba Frimpong manso echa filers na Krobea chiane ma me maame ono nso de antemere genisofo na Krobea ono nso mfa wuni agro ene atakali onso aba ahomane so eno chesa akra Krobea ushow ni ye loud and clear se obaha ebijan kwanta ha yenso ya boadem ye tiew ena ye sign so ehwew na ba frifa eno say Godfather ewia memo ha asuofi asama new site for yenso ya boadem power ha ye tiew na ye sign so hwew ene YouTube ne so enya asem ketwa Lynn ewo Atlanta United States of America eno say akra Krobea na ewia yenso ye kan ho ye tie show no live enso wa ha akra Krobea ewia ye mo ache Kofi Abuanie menso me wo Bronx New York ena menso me hwew na Ben Mfensi Sewia ena o se akra Krobea ena menso me wa ahomane so metiew ena me sign so hwew awiai ensem no bi wo ho a ye beka de asie wo so de akyeremo na ansana no asem kasie bi ena wiai wo yanim sebe ensem no bi wo ho a eso ebi so snibi ebi nso so pa na sebe asemu a eda owu afade ya ade ba akopɛ na eseba otrim na adwene hunhunu se eso pa eneme wo abusua bi ewo manim ha opanyina awudi kan akwaba eja biwa no ho te sei me ho ye na mo nso ye Nyankopon ya dom yo wadama ye fro sei frame Emmanuel Avoka oya nguna ni mpacho da bi me kusasi ni Ghana panyi be na ne friend Avoka yi Cletus Avoka Cletus Avoka mikrum MP no ukrum ni no okay opanyi na wote ha wadama unso di de say me di de Osman Azuma Aja Zuma onso ye die ni pacha me kusasi ni okay ana wiei abusuai ena ewo manim ha Aja Avoka awiei di asem ena aba wadi wanuanom bi hye tuntuntuntuntuntum ya mowo yanim ha na wiei nyabotre ma wo ho hye wasem nase se be ye tiefo a etie ebeti ase yie hyase mame muhu ya ha na mo awie ya enye boko sa enso aja Asante memu ade ayi ta kan se boko enso nye boko ne de nam sa awie eni se ye hye afi wo ya si ya de hye nipa nan ena agu ato aso ebisi ene ayi wo yi ye hye 2025 ya si okay enti de din kan ye maame a ye frɛ no ye kan ye area ho de o kan makoko a eno mbe hu ne ye makoko oti abo so on de oti ne baabi on ka bi nhyem on wokunu Razak ho nso so mo friend baba na wo ka eno so mbe hu ne ye enti o mo ti on baabi dwene wo mo ho no e ho no mo ana Eja Moses kotwe ne mpena bi wo ye ntem ho baabi ye frɛ ho no mo kokoben Eja Moses ne ye makoko ne baba den omo na damfo ne wo mo keke okay to aso enti wo kotwe ne mpena nyina no baba de woni mo hwe wote ne baabi nti ye wo mo ana baba Eja Moses be ka kire baba se onkoja no woni mpena no fie na woni obabia nyem awo ho no na onya no nkoto di ena baba nso Eja penina wono wotifie okoja Eja Moses omokoto badini eye bibia san baaye wote ne baabi e ho no de enim na esi ye e wo ho no mo ana
saa obeye omukoto ne bedin no odi kusua ene snap aba fie ho no se oba be bo baba dua ena baba yire ne se na adan na wodi no ma wo ya aba fie ha no se wo ba be bodua ye de agya ye sum nyame dua bo asem de emfa ma fie ha no nti fa firi ha no no ko na se baba na aye obibi mpo na abebo ne dua enye fie ha na baba mpo waye odan wo se baba akodi ne ho adanse kunu mu be nso so a eno so a wo antimi anka Eja Moses girl no ene se baba akodi ne ho adanse kunu mu obi a wa beja Eja Moses aya beto bedin no kikiri ene ja ema epam no si abonten so ima kokwa pam girl no so mfa de kosia ne snap ko odi pie ya na ene se wo ye den yo okobo odua no nti ema makoko ho no mo onyare wa sori anopa ton no koko awie afi de wa man kenten so wo ko na fuum pine wa ko bo no kwa aso hunhum asem na meken de hu asem makoko efi moja ye man so hospital ye nurumpo onam kwa so a okọ na fuum no wa ko twa hwe efi moja e wa fuum kwa so ye man so a aboafo mo ho no makoko mu nso makoko anuru hospital wawu enso ye de eja yenim wonso ye nkremoni nti no ye delay sefo no ye hu no ma ina ekosie ye akire afedie ehwehwe mu na ye duabo yi na sabre na baba ti ase no no nyanwi nti ese onko ka Eja Moses ho na yintu ho anamo na yenkonko dane dua no ewa Eja Moses mpena na obebo dua no yenko dane okay te ho de oba no je pene eni wo mu etu anamo ga no obo dua no ya friend say ya friend Mamuna okay enti Mamuna ena bo sa dua no ena Mamuna aba beje pene say yenko dane se makoko wudia yenko dane to aso enti omu koye no na oso obeji Eja Moses akoko fita baako eni kosua create enti wose konfo na nimu no omu keka asa wiye no na Eja Moses yense ne okopesa na oma naba nti omu pie na chire na ese Moses na se girl no san ba konfo no fie beka che konfo no se gise odi 20 million eka ho anye saa onane why the 20 million ka Moses no mfa 20 million empata no ne mpena no obo dua no ono Mamuna se ne mpena Moses no one na wo no emfa 20 million emfa nka akosua ene akoko fitaa ne ho emfa ma no to aso no onane dua no emu ho no na Eja Moses eye na agura wa nane dua no wo antua sika na ama no tigel no se sa sika no nti no ne bo anto ne yam ena ye ni mu a yesie emma ne nti no e wo ho no mo ana baba nso so 4 months time no baba nua panini a wono no obegina ma yesie emma koko no wono nso so team nti wono tobo baba nua panini a obegina ma yesie emma koko no 4 months abosome na yachi ono nso awu ya friend say Edueda Sibi yes 4 months later yes Edueda Sibi nso awu to aso nti owu ye no Asibi no wu kwasiada ne benada na Razak nso so team baba tobo Edueda Sibi enso wu ye no owu kwasiada edwoada benada ena baba na mu nso so ima koko kunu baba se di nua ne Edueda Sibi no nti obeka ima koko kunu baba ho ena yesie ima koko yesie no a ne former staff na sa pani no so owu ye nti owu ye no ni 3 days ena baba Razak na anka sasa so ewu ye enti wey na busanse edi na si eni na ye besa asore ho nti yesa akọ Mamuna no odi sa adwuma no we afa wadwane akọtena o papa akurase wa free hen akọtena hen kokobin kokobin ekropon ha kokobin ekropon sunyan kwa so ekropon ha ya wa free ho akọtena hen kurobi uduru sire wo so a
baabi ani kwan so wo sisire wo so a wo san fa moto ewura wo makura na so e fra ho twene da so ese wo atwemamponua district twene da so to aso nti yesatu anamo ko hall mu no ye kone ne tenase e pa na che se mamuna udue ya wo boye ya wo se ja Moses empata wa amasui dua no da so da hall mu a edi enya enti no boyen ne enane nti ho na konfo bi wo mu mantem ho na o me ekoye ekodu na konfo no aja onso ye ne no ma na o charge yen etuaye na o se aja Moses empata no ho no de kikirikiri o charge no 15 million se on pata no sabe na aja Moses se oniska why na charge aja Moses 50 million ni memuna no ne bo ne bo empata wo baji afri aja Moses wo okay na nka na kuma to ne yem na wadane dua no ti mamuna so ayi so oniska aja Moses se oniska nti sabre no so na aja yen so ne ade hye wuo nti ne wo se ye bo Moses no na opata no na yitiminya kwan dane dua no na de aka no enso enya ya somdwie nti ye sa ma Moses bosia no 5 million sa da no ena Moses se ene wo kofi a o de balance no ebeba o de 10 million wa aka no eno kro mo sere ma ne te so je 10 million nti ye ma ne 5 ndi na sa aka 5 ti Moses ko ye hwani mu a wa amfa sika na nko wa amfa 5 million na aka na nsoso nti afi de na girl no frefre yen o frefre yen ha ya adwen saa se ye hu se Moses san fa sika na amba nti ne dua no de ne se onane yo konfo ne dan ye no ka chen se onfa kusua ya dan de a on san fa kusua enko nsuonum enkonko kania o ka ye no na onfa kusua no mansuo no na bibia amfa na sem konfo no ne ka sa kire abaya mamuna no na da ene konfo no nim dua dan ana ono dani dua ni wie ye no ene o se ka kire mamuna se onfa kusua nkonsuo no odibo dua ni mu enkomansuo no ada mamuna no mienhwe bibia ansa mamuna no ka se edua na wo bo no eye adwuma a wodi kosua ne beko akoda nsuo na se ana ai mamuna em sisa na o kan okay ene odi de ko okay enti mamuna no o frey tiskana kan o se Moses de ba na wa amfa ma no frey se kosua no no amfa anko fi se ni nsanka ni sika eja ye na asemato yen na ye pe ni san pe sa 5 million no e ma yen ni san de koma conference onje mama muna you say 10 million no wanya ese bosia na abo we no enti ye wo ho no mo a baba wuye no baba danfo pa no ne baba ebokusu atafre ono ni yiri ni wo ma no funu baba yare mfa nse 3-4 days ade achi na danfo yi nti baba nka o hwe baba o kohwe no enu a wo so yare ye de no ko hospital ya yi no abafie ade achi wo so kohwe baba obo baba punu mu a twintwan fede obu punu ni owura mu a baba wu afede wono no ejina baba na mu so ko pepe bosia no mni ade bebo abusia no se ye mfa nye baba yi no wono kopie baba funu so wono san di animu e ma ye baba yi wono so be onu kura guda ben ukuada no ukuada ne na awotwemienu ni na je se ukuada be ye na awotwemiensa de wono ko gina mu ekohu se baba Razak ewuda dem no ko gina mu ma ye kata baba nso achi no ono nso ukuada be ne na awotwemiensa wawu onso awu afedie ye satu ana moko mamuna no ho ye ba sa no ye nso ye nante ye no na se dua no ya nda na anwie omusi bia kam ne san ko mamuna ho e kopa na chewa se on ye omra na ye nyina ye nante ho ne ye nane dua ne yie na sisi ano de san sie ni e na muna se se mo anu mo kra mo ye loose Moses no ono odi mu ya sa no me so mpata me na me nyim yem ye nane dua no na mo hu tom ya mo jeja Moses no no nam ho na mo na mo wuo na me no de ye me ya kra ne se Moses no man fana ndi kan me pese nka na
me kum nipa no a omo wani mu no wi anam de Moses no so atwa ato he na sen ka me dinka kum Moses na mo behu akire adane enu ti nam de wono no akotwa ato no na say yes di a ene ma be ka mate mo ma me 4 million hwan na e ka sa mamu na no mo ma me 4 million na me mfanja ka sika emre kropon emfri twene so ho emre kropon ai wo kwa no ba mfa say 50 cities ene wo se mo ma ne say 4 million obi a wadi nkia age ne mpata 10 million no ai mo nsa ma ne 4 million no mfanya dai mfanja ka sika mra ansana ya kwada ne dua no na ye kura no ye ni anintira na da akonfo no twa akokɔ no amfa na ye ni anintino ni ehun sa akokɔ na amfa mamu na e ka sa mamu na e ka kire ye ye hu na akokɔ a obusa me se opani wo kura da no wa musa konfo ne se aden akokɔ no ni ti no wa ntwa amana antia na e na me san ye no kura me musa no efi se akokɔ ye twa ne ti na so na asɔre koto ho akokɔ no koto ho e wo konfo ne ho konfo ne wo twene da so ho owo kuro eto wo ho ye fra ho asaman konfo na mamuna na de mo call ho ai enya mo na munim konfo no mamuna no nanim konfo no e na ode mo call sa twene da so asaman ho yes e na otwa akokɔ de ye akokɔ no asɔre koto ho akoto ho sa na mse amekura akokɔ na ye twa no kon no aye dai no okoto ho e na mebusa konfo no se akokɔ no wantwa ne tini yi ana e no se munya abotre na obepre di okoto hwehwe anim saa ne eti ho no mu e cheye afedie akɔ no obɔ na taba mu a afedie no acha ne ho dane nchemu saa na konfo no so afa e dane nchemu no enam sa me kam tirim se e be wiase nyina enim se akokɔ da na yemu a ena na afa na akokɔ wada ne nchemu nso de na afa se akokɔ na ye twa ne foforo okoto ho saa ena mo amatwa ho ahia no akokɔ ne hwɛ manim saa hwɛ manim kronkron saa enti ena mbusa akonfo ne saa ena oso yenya abotre na obepre tampa akokɔ no bo na tabamba mienu miensa bi na wada ne nchemu na oso afa na fedie etiti ho ne se ye wie monko ne soro bae we no so asan wo ni tinu yesa ko mamu na ho no se de wawudi nso de sai Samuel Abugri odun wo ko hu baba Razak so awuda ne dem no no di animu ko pe bosia bo abusuam ye kata na chi a Samuel Abugri so abeto so abewu nipa 9 enti mamu na waje 4 million no 2 million no se o de fa ka aba obe 2 million na soso na esu yo e de ama no ye betina ho hwen no twentwen ama ade achi ye ne san soma akwada se onkohwe na bia na ja bibi na ato no a yenim ye koduru ya opese osesa na no na dua ya dane de enso na nure fi se waka kire ye se dua no ye ni ani nti no ye hu sa anane na dua no anane na gise oje ne mpata wo Moses ho wie na ye dane no asante mem hakra no a okochichire no bo ewo bunu oso ye dai okochichire ewo bunu ewo wanchi achiri ho be o kana wo nso wo ho bi so me kunu ne Samuel meba intitobo ansa meba oso ansa osi obo odua ni wie ye no ene o ye dai okochichire no wo ebunu wanchi achiri ho ba bi ebunu mem nti ye dane dua no wo hakra no a gise ono kwa sa ko ho eko dane ne foforo ansa na ye adwuma enti no yenya abotre nhwe no ya hwe na dua nso da ho no a eku yen ene ese da bi ntimi ntra ho saa ene na ye de beba beto manim na mohu kwan befa so mbeboa yen na saa o haw no afri eso se Samuel Abugru nifunu we on de wo shem se na ye nim ne siesie wonkramofo no but we de wono ama ya hu saa ne de o mo ye hye ho asibishem Samuel shem asibishem Samuel shem adofo ni adehye monye mame enti atiefo munti ade ni yo ima koko ena mamuna
edi kosua ene snap ni ko ni fie no ewo eja Moses ho no opam no say he firi hakọ ne ye de akramufo ye nsoso sebe sa aduabo sem we so ene opam namuna no mamuna kogina abonten ene obo ni dua obo dua no eduedase bi ene ogina mu so wono nso ne nyonko pa ne Baba Razak ni nua no mayeye imakoko yakata nachi eye na yie abosome nan so ena eduedase bi wono nso koye sesi eduedase bi ohyem ena Baba Razak eduedase bi wu ye no enanse chi 3 days na makoko na ankasa kunu no ankasa Baba Razak no nso da so ono nso awu enu owu ye no Samuel Abugri ono na ne nyonko pa nso ne Baba Razak enu se enemi hu Baba Razak entie ne ate sa de a moma me nko Baba Razak ni fie na me nko hwe de na asie ko ya ye bo prum Baba Razak twintwan ye mu prani nko hwe Baba Razak ne da wa ono nso awu na se Baba Razak de owu da ne dem Samuel nyina ma yenye ne nyonko ye yi a wono nso pan ono nso da so Eura wo did the say Pacha friend Abugri Alice Abugri what the any Samuel Abugri Pacha miku e de na ye wukunu ma ne wo yi me pacha bibia nya no wonyale Friday ena wo free djuma ba ye be 7 na obedidi ye na yekoda ye ti yekoda ye kwansi na wasori fi chicha mame chicha na fa nyina kosoma Friday no point maba na ye aduane na edidi ye nti kwansi ye wura dem no be ye 10:30 nti abo be 11 no wasori ye nti wasori ye no obu ntwere ni wo ofe to ofe na me se papa adai wo yale wo se dia na ya wo se no o so subiti ontumi nkasa din kan twa Samuel Abugri mami ansa wo fi ye be 2 minutes anchampo ana fi ni twae na me se papa dia asem wasi mbewu akuma checheme na mso yale wasi dabi nso makuma checheme nte hwa na metia mu me baba e ma panyin kakra wa na msi yima sore na papa ewu na wasi amonso mu ho onye sesi na moto hall hodi nkomo na ade na ye na wo na msi sore na papa ewu na kola ni dimdika na ye ma no so hospital bi wo ya se hwa ye friend man sena na de koy nti ye ni koduru hwa na omo di bibi chechechire ne nsa na omo churachuro ndura na ye omo wo na mpane na adwo na ye Friday no na dade e chin sati ahwa na wotolu wanka se bi Friday na mo ni ko duru ye ya wo won mpane ewie ye no enu ami kuna anka se bi wambie na no anka se bi afre de chin sati de be ye no pa 7 na me se net for no mo nhwa na afi na no home na se e kofo na me dina ni nchen na me se Evrade tim na me se na net for nti munya aduro bi anya na mo se da bi doctor mbai nti ye ntwen ma doctor ne ba no no so aye na me se da bi awa na me frɛ me yonko bi so o fi on fa kamla mbebo wa me na mi kunu wu ne ya da mansena na kwansi na wono so de ka na ba na me ma no so ne da ba hospital me de no duru ha na wo me de to emergency na de inflammatory ni so aye Saturday no after de inflammatory ni so a mi kunu ani na akata yo ankasa ho me ne na ase enframa ye yifiri ni so anu wo ko off na inflammatory ni so sa anti Sunday no na mo se ya ne se de wo mu ntimi nti yemfa nkoji no mo boye chi na ja yesan akoduru ji ano ye koduru ji na ye direct sa ne se ni wuku yare no danka bia nchema tuna firi wawu kuna anka sa wanti mi anka hwi wanka wed abra wo ko eduma na ni timpa no ho ba bia anya ne ya enu ane so obu ntwere na ofe ye no 2 minutes enu na mi kuna anka sa bi ono no ne Baba Razak ntem te sei ono Baba Razak o ma ye center afo so o hwehwe Baba Razak na se wa ehu na uhu samia obehu baba o hwehwe samia ne wa hu samia uhu baba uhu behu samia enti baba no wo wu ye na baba ne yale anwumle na ye manda anwumle se ya na anopa kakra na o mo ko wo de no mekunu na de no ko hospital to o mo ba ye na no ho ne ye o ma mama ne nuro ne yi o mo ba enti na no ho ya na one ne di nkomba enti na juba ye 12 ana same be fi na me papa o de upia wo ma na o se Lazak na no ho ne nja ba se sie de ye nti na matimi agya no ho amaye de ma ba
tina ho ma chene obeye tre no wo frɛ ne senko won sɔre nyɛ ntem na won koja no hospital no won fa no ho nkɔ kyerɛ doctor wo frɛ na kɔ ne nkɔ a wo so wo kɔ hwɛ adokora wo koduru ya wo frɛ na ahwa ye din afide obu punu ani na Razak ewu nti na wone na nante firi mo frɛ ase wo mmrante ase a kɔpempin fie so to ne kopie Razak so sɛ wo na che sɛ o free Razak nkyɛn kora ba ne fie na nhye da nkyɛn bia o sɛ no order ho na baba sɛ o anopa ne de sɛ wa wunim sɛ nenge na me ho nye nti sɛ nso de wutim sɛ difference abam nta ho de na ba nti kɔ da na homache ne wo ba be jam ne yakɔ ya homache wo frɛ no wo frɛ na mana ya homboa na wono afiri fie akɔ nti wo ye wo frɛ na ye nkɔ no wa amboa no ho kora na wotam ne shirt na wo di wura na wo sɛ ni nika na wo sɛ ma me nkɔ hwɛ de kro nti me frɛ na wo mfa kɔ no afi wo koduru fie a wo frɛ din na ne ba ga wo ho na wo sɛ asa na no pe o papa da wate nka no se da bio mente baba nka no sa na wonte nka na won so no sa me ya imagine say ya kakra na nka makoto kokwa ba na ma frɛ ne de na man no se da bi afi de Razak din o mu ko bu punani a Razak na ewu da ho ta ne dem wawu na de ato ya afi we no no duabo eni duabo ho agro eja avoka eja asem wei ekoso a ebe nyina no enemaja Moses so enema mamuna ebebo mma koko ene baba Razak dua eja Moses no asem ne nam ne so no makode ho de enkomo nam na kodie de no aka akere mo wono de ahyase no de ye bekọ akoda ne dua no wo twene da so ho de sabre no ye ne koye de dane ye na mamuna se anane no emu ho no ye frɛ na wo se ho no enoma edi ne mu onya adaje nkɔ nti ye enoma edi ne mu nti wo ye na dwuma nti ye nkɔ na ye kɔ a de besi bia no ye mebɔ na mane ye nso na de hia ye twene no so nkɔ a obenden enu ho na mutu ana na ye tua mamuna no agye pini se ye ma ne kesika na omra ye de ma no nso a wa ma edi ne si ye nti a mamuna no se eja Moses mpata no a eja Moses die no onye na dwen se ode wanse di kura be wura o se woni eja Moses awo akire no eja Moses de nam se enye ne ba ne akwada no nye woni ne wo ye ene ode ne nam egu na nimu ase enti se mamuna ekopɛ eduabo a ade nti na ema koko ne baba Razak fie no ode ba no wonfa nkɔ eja Moses na ankaza fie baba kodi ne ho adanse krumu no mu nso a ye hu adanse a obi a wabegyawo amia ye oba ho ade ya to obedini na adanse krumu a wo kan sumpo no ye hu adanse krumu nkro edi adanse na wadi ne wo ho a ende wontimi kan si su dua me hu adanse krumu nkro diabo nyo ute hona se wudi diabo ho agra diabo nyo eve diabo ni agro na diabo nyo obo yo hade bi se obi fra ntoa no ode bi bodua yakodane wa ntoa se wokwa nananom a memfa ne se wonom na ebo ka charge wa ansa ne yakodane kura no wo ma tufo ka kire o se diabo nyo eve diabo ni agro diabo nyo sese Samuel Abugri wo shem owu ye na wotwe ukuada edi animu na wotwe miensa wo shem da wo pa ko yini besi o diabo nyo Eduada sibi wonu su shem Dabi memfa we nto so ansa ye Eduada sibi free so ansa fa Samuel Abugri oduni ewra ukruni ukruni on the fee 2 minutes pe edneba G red wabewu okay Brian Facebook ne so ana YouTube no eso
na hwehwɛ OTEC 102.9 FM hwehwɛ wɔ hɔ na memfa mfonyini no emfa enkyerɛw sese yɛ ya yɛ ka sɛ currently Samuel Abugri ya wɔda so yi ɔno na edi animu kyerɛ sɛ ne nyɔnko brɛboɔ paa ne Baba Razak ɛma yesie Baba Razak ɔno na ɔda hɔ yi afei fa Baba Razak na ankasa nso ɛto so Baba Razak Mr. Razak Awini ɔno nso na ɛda so no Mr. Razak Awini ɔno nso ɔda hɔ yi wawu ɔno na Samuel Abugri kɔhwɛ ya na kyesɛ ɔno nso ɛda ne dɛm a wafa mawu kyerɛ sɛ ofiri ne nkyɛn anadwo kɔ ne fie small time ahomachi begya me na menkɔ hwɛ me hu biewu a edura ahomachi ne nua frɛ na wɔmfa ɔkɔ ekobu prani a Razak awu ɔda hɔ ba ma owu ɔde ne kantankranchi na besi hɔ de abɛbɔ no ɔda hɔ wawu na edu edase bi wɔno nso na ama koko efiri mu no Baba Razak nua nti wɔno nso gyina mu ɛma yakata ima koko echi edu edase bi ɔno nso na daso yi ɔno nso wawu Baba Razak nua panyini ni o wawu edu edase bi ɔno nso na daso no ɔno na owu ya 3 days pepepe Baba Razak enso ewu ye no afei dia wonom de ne bono wo nase mmakoko nso ene daso se o cheki ade no na se wo hwe ade no a ehu ba Dr. Mankwa bedu umamne Dr. Mankwa ankasa etie for interestingly ene eja Moses na enam ne so ema asansensem we nyina si ye no eja Moses wa ha me ene wiai anopai kura eja Moses ba ye bewura OTEC FM me office penam ka kire ne se oye be ma ontwe asan no hwe sa afi be kwa wiai ya to na nipa nyame ne mankwa ansa na brodi kwakọ obeba bibremu ha no na bibifo yenim ye nyankopon dada kire se na ye nananom efa nsuo ana wofa nsa na wode egu fom a wodi nkan nsa kora a wode kire soro ka se twiredi ampon wode ye kire wonsa na ye ma wonsa sa twiredi ampon no na ye hwanea se ni enim nyame dada ansa na afrefre mu no ensa guo mu no ye wo mu nchichemu ye frɛ ya frɛ asase ya amani bi ya frɛ abosom ni ama wɔn mu nso bi na ya frɛ nsamafo se wo hwɛ ahonhom mu a ye wo de oyɛ ene de onye ti se wo kɔfrɛ ahonhom na wo frɛ in general de ye beba de enye baba che se utumi bie wado kapapa ewom watumi afrɛ ma ka che o se matena abusumfie da enti eba nsaguo amamre ne amane a sebe minim anopai sakrache no semboa ono atea oba betena fidie so a mumusa no me ka kire no so ye bema woni chim na wonyina ho nkase edua wei enye hwe na atea fa nkyɛn no hwɛ sɛ 2025 mfa ne nkwa omfa no me bi ni agro no hwɛ sɛ 2025 mfa ne nkwa no ono ne de ehu because specifications wom specifications ewom ima koko koi Baba Razak ko eyomu mienu ene ye nyina so edu edase bi ko edu edase bi oni yire owei
wamfanama otiase owo onwui akwatiase Samuel Abugri so odon so ko onire no na abetena hai so otiase so onkoi very good bawo specifications wom opa afade omadi agro tokro dia be ma be wuram nye tokro bia na sese be ma wuram tokro bi wo ho a be ma sebe koko wuram pa amane de ma ne ho tokro bi wo ho a yesoma hyehye de ma be ma eba be se wa be wiewu wa hwe ya be wura tokro bi mu ohunu ho ano da wo wiase bi o enti se wo wura tokro mu a dwene tokro a wo wura mu ho se wa anwene ho a ubenya asem die enti na wo ma me betufu aka kire o se hwe wo ma asem mu yie me na akwadwo brenya da bia me ka me kire mo se me ye nana be ma nana na me dimi nana nso achi otu me nioma miensa bi hofo se wo ye bema na wo ti asie yi wo hwe wo ye pa wo sa nioma miensa ne ho a kwabra ne ubedi ye wa abrabom uni me number mi wi afre me na me nka sa nioma miensa ne nkyro Dr. Manko Akwaba ja akra opanyine na umpomu o tweri ampo nyankopon na no mutumi nti enwo ye pa piafo ene eye dwada sebe asantemai wa yim sem kwa ma hetuntu waya adie buru waya adie buru kusenso obi bi da fomo memle da mi sister baako okuti he ya to kra mi amankro mi amai for say ke doim na omonye ho ayi no kusa Dr. Manko ni nyina so kanipa brabo ho woni ese ni nka hwana no wuka sure nanso owu bi wo ho a ensese nipa wu dabi ebi wo ho a sabe ne odoma nkoma ne kan se wode ho akade e de amaye no esese ye de sa akade ne ye adwuma enso me ka sei akade no obi nim no de akoka enti se ye hia mumu bia na ye kanfo mo amunimu akade no de ma nipa se de ato wei no papa wei nim ho akade kodo won fa nkan Doctor ene ye ni wahia yi kire ya akade no na ni so na kire die nti esesa amanfo ba ho akra de medo ase mande watifo no ahwefo ase good ye transia ene ye dwada omum fa ye number omumma omu kire amanfo ho mum ba saafo no me transia mesro otwiri ampo nyankopon ene nanan mu nshira de ma wo mu ami se urade en show bia na mu empu credit kra na bi omu to frame se wo de number ma obi ni pan be frame no ura nyankopon show mu nyina na mu akora transia na me so me de nchakase ma me na ba akopɛ o mazi onde wasi ni pani ahoto ne samboard na me de pa ni pani ya ona na wo de wi de me mu wi ya buru piafo na ya transi na na ya duara kasisi de transisia na se ya ni wo mu wo hawo wo chimato omo ade bi do mu so mayaya omu nya no aduro omu nso no ma bi koso honfam honamfam no mayaya omu nya ho pomasi bire no enu ntina nso ebre makwanse a ejade ye nyina na ebe transi omu hu donti ene ya transi a na ye kire kwan eni baabi okunu no bosi red park e wona Dr. Manko mebutu a medi medwuma wa wo tie media na de miso wa yinhira mebubo number no fa odi de hiada obi se beto da na wuchini peme o nkam fa doctor number ya nka bia nko ha we ni abenedi we die kam de kwa onyankopon twedi ampon no ko besue na nko aso ano so amama me so manya hoto number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwaya transi da bia me kasi 3 die na bia me sai ese kukurumutie untimi nsa ho mopo ntina abre na abre bia me kasi sinkese nipa kro anya ukunya accident na won satia obetrase wona atimite na ato ba mentisi eso obiti atia ma na trase da penfo so onya ni trade dim na se ade na to afom no ntini pa de da bia me kasa se obi wo ha wo ti ade kranko wo mo last week mbaji adura start di adanse enye last week nko ti ade aduro di metima kasa me di minsasi mebo yes eno so ye kan sa na nya hantan ye tumi ni ahode otwiri ampo nyankopon e de ama ye ni nu papa nti na ye kan sa wo tie na so wo tie ade obi wo se miti
mehwɛ fam ase mani yi agu fam wɔsɛ ase biribi ne na metiri mu wɔsɛ meti no ase yɛde dua bi bom meti fa hyehye me meti no ɛmmoa me dudududu ama meyɛ hwee nyɛ yie obu wɔn nso wɔsɛ me deɛ meti yadeɛ no baeɛ no affect mani saa afɔ mu ntie mepɛ korankoro de akyɛ because de waso an no so abrɛ no ɔmra me nkyɛn no mɛsoɛ no mɛma na home ama na ho atɔ no ɔn so yɛ awurade fie ɛna fie no nso pono abua ma obiaa ɛnkanka no wɔ mu wɔ ahokyere mu ɔmu wɔ haw no kɔdaa na mu ɔmu yɛ no ɔmu kasa sɛ yo nyɛ deɛ ɔno sɛ me deɛ menyare deɛ ɔnyare no ɔka yadeɛ ho asɛm a ɔbɛha ɔtoa no ɔtwetwo na yadeɛ ka wɔ akora ɛhɔ na yadeɛ no ka wɔ na ɔstate sese ma yɛ bɔne anaa enti me ho bɛtɔ me enti mawu anaa ɛdeɛ me deɛ bɛkɔ ni me ho obi deɛ bose na wadwena yɛ bebrebe wo a wɔ saa ma ne nya no me kamfo awurade fie ba center ma sɛ ɛkyerɛ yɛ brada yɛ trase wo ba wo hu mfam hu na mfam yɛ ni nyina ho adwuma yɛ hɔ na wo ba na yadeɛ no obu ada bia me ko adu yadeɛ bia yɛ honhum o na nka deɛ na ne mu akwa no ma sɔre fie sɛ nka Yesu nka se we na ahombɔne agyekyere no mfinhyia du nwɔtwe ɔka sɛ na ne mu atene nso obi ane sɛ maame no deɛ mu na akoa nso na yɛ bonsam na yɛ de agyekyere no nti so ɔba awurade fie ba center yɛ dwuma ne deɛ obi mu deɛ nyɛ pɛ obi ɔkorɔ na makora na obi di n'akyi wɔma na duro no wagye asɛe no obu ofie bo obi di aduro wura ma aduro no ya adu papa o ya enya adwuma baba awurade fie na doctor menya hu saa sekima wana madi ka mo akwankyem sim fansa nka ekira no astatia no moduro no ne enim die hu no me de da bia me se ilumba so nim ya ya me hwene jansem keka yen keka nsem ho ba ye hu ane akire ho akwa no akoye na ho atɔ enti wa wu tie metiade enti ama wo nso wani problem obu wase mani ase eye me hene bibi na mani ase mehwɛ adeɛ me hunu mmienu mehwɛ light na rombo ato wo ho obu won so ɔsase asa abosi agumani ne so obu wose me de no nso yɛ tɛ ebi de glaucoma utiem na so wo ani adeɛ problem untimi hwɛ adeɛ na untimi hunu ya na me kasa nananom na otumfo nyankopɔn adaworoma ɛne yɛ mpanimfo mɔdi kan akɔ abeso ya de ya me ni yadeɛ dura yɛ no anom akora duro sɛ amanfo si di ho adanse no me heda de bi aba because sɛ wo mu kasa me mu meka ho asɛm no no mo wo sa abenedie na mo bura na yɛ twa obu mo fa so no mo so aba be hunu no mo aba be gi nyankopɔn tumi no na ho ɔde aduro bi no mo anom no mo so di adanse ama otwedi ampo nyankopɔn da bi am kasa de yadeɛ ne de nyɛ ne yɛsa awurade na yɛsa ne yagye hu sika di sɛ wo tie mi nɛ na so wo yadeɛ korankoro saa bi atutum ni kana bra awurade fie ba center ɛkyerɛ yɛ trase wabɛgye aduro nso no aduro asa wo de osika asɛm no kɔfɔ mo kora wo de bra bɛgye bi na to aso na mi so obi wo ahwɛ ne yadeɛ wi a nyɛ ne sika no onipa odom bɛbrɛ wo no kora ɛsen sika wo gye yɛ because afɔ nyina o man bi bɛgye aduro na ne ho tɔ no kyerɛ me ha saa afɔ nyina bia me ka se so do kakora no antua wo kɔkɔ di adanse no yɛ mfaso de me yɛsen adeɛ nyina enti sɛ wo tiem na sɛ wo yɔ ba na sɛ wo se wo die wo mfichi wo chimakro mu no eduru hɔ na sɛ wo brɛ obu awo mu problem awo sem nya sem ketwa awo ama ne su awo ama ne bre because me sinya hia nko ne ka obu wo nya ne ho se pam wono nso hia ba wono nso ye hia ni enya sika nko na ye hia ni o de wo pa wo nya bia wo ni bia no nso ye hia ni obi awo nkro wa ne mantina ni je wo sere obi nso wa ade nyina wo nso manso nti wo su so no so hia de enti so wo tie me na so wi so aware free afi kone konfie me na so ofise ade na ba na ahwe na won sa nka tumnika bla da bia meka se mu omla ne bo onko ena ama no kɔ akiri nso ani obetua se kudum se bam so ofise wa aware na onya be 2 years kɔ na awo no ntimi ma tutumka bla wale free ba center ba gi aduru wo a wo de nso afam ye kan se tutum kabla ba dia duro e ho na sesia so bi de famon oba me ma na duro mo tim ene wa wafa no ba wo kan se o se bia wo dua no da bi e adanse die ne ma kwanse nipa mla medi o ka se wo da bia doctor for me transfer o peni pa no ma hye ho azan for da bi ntia mpene sa wo de bra be so hwe bra wradi fie kina ye transe wo de oba wradi fie kina wo de oba so be hwe ontema mo akọ obo obitumi se me pentem e na officer brands ntu nya na so oba nwumne so obitumi ahwe ebi kura head aba oba special one of frame bo abe na no aba ne atrase sabre ya adwuma nyina pon e ho anso na mo na me na atrase nya abotre ehwe wunsem na de ekoso no ebisane sane apon abobɔ ne nyina mu obi okura na busua dua bi na ha no ya no bewura mo busua dua ne ya kyerɛkyerɛ no ma so kɔ akɔye dɛ okɔ akɔye akwankyerɛ ye free e kyerɛ ba ye ho aye trase a oba na ye screen ye free ade a gisika nkwa obi obɛtwe ne ho fin ande ye ho adwuma den na de aka bia ye free wa awurade fie ba center cancel ye free e kyerɛ ye benada wodi so
ho na o yade na yade na ekranko na de otumi se okọ doctor aye bia anya yi aye no fo abrane nhwe mma wo ehunhum dia e be ho adwuma ma ho atọ wo ye be man so na be ma se wo dia ekọ offer abra ready fear ba center da bia me ka se ye waduru a ye ehunhum aduru de manipa wo ho ene ye waduru ehunam aduru ho hunam aduru de obia ne bia kan opusa nya apusa we ne da hunhum dia na ade bibi ko ka ho no ye de hunhum ade na ehunhum ade ma ne wieye nti utie mi a me number na itudwa me so le afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 utie mi a ya utie mu bo wasim nante kakra ma bre o han na kuma boni kinkinkim obi nso wasim de ande eye o sa na ha me wo sa na ha na mo no obi kura de ato no bo ano na abesi nachi obi won so asoso ne mfi wasim mfi hyehye me utie mi a odi atutum ni kabla ready fear bar center ya mu oduru odi asa asma na ha asma de me se kwa koma to yam na me ami krom kote ya duru aye no yi fie on no eye mpanimfo ya na nan maduro na akwa na abeduru ye so enti so do wa asma bi na so so ya adu o ya duru nyina na nkwa tutum ni kabla kira ye trase na bagie duru ne hu se duru ye wa kura na ye wa kura na ye wa kura konkron bagie duru na ye na ahonto wote wo ye dai obu waseme to ase twetweme obu won so wasem de na ye titiriti obu otimi de na apem fom saa obu won so wase asem nante mitietie fufuom ne mpabo akora ro ohunu wo de osa na ase ahonhuru abraye wo aduru abanum ni 3 days me nkasa asem wo bi ba we de ye aduru a me dim obi ade 3 days mo so na ase ahonhuru ni na atwetwe wo de wo tiem ne so obu na so nipa bi adwodwo dwo bi de na to fom a bra ready fear bar center wo ne etimi twa dua so obi nsem se na dua na pagya na agina ho eye tumi ni ahode ni otweri amponyankopon de adom ye ene yanso ya di adasamankwa enti utie me amesa de number ni tudwa me sori ya frɛ me e kira ye brada number ni 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 apraye ba be sori na me kasa se mo diabetes e do bo so team from doctor na diabetes u ba omoso ya de nya da bia na betumi aka ya de ba ko obu wa bibia si na pai e pai no wa ya enko enso firumu ba eno ya abo de ye wo ho ene wo free store no so ekoko ni yes nipa ni nyina tim besi utu omi na apa ba bia no honam wo eno kwaye operation kura be sa aba bra ready fear bar center ya na doctors ni buara me do ma se po mu konya abo bi ba ha mutumi ka so ye de eni hu ko doctor man ko ready fear bar center kronum bosi red park ho oba e ba mu waduro en se wutiem na wutiem ya ko kwa ma ba ma bi okọ private asabi wo di fa cheme moja ba tototototo ye na duro ye ma wa no num ya na atwa mo ye ko moja duro ho ya de bia ne na duro ho en se wutiem na se odi onipa bia nya breast cancer ma ntutum ni ka no mra oba e ba ma na duro ni cancer form bia ho adwuma duro ho me mo ya de di anka se me ni ho aduro aso yo ya de bra ni ankro mo de bra enka wo nu ade bra oba awurade fie be mo odura ma ho atọ ma de aseda ene ayeye amotumfo nyankopon mo se awurade tumi so o awurade fie ba center number na itudwa kra last ma sore number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 we bibi enye ya tumni kabla ready for center ya da asie bro ni na ye ho adwuma wa ready for bar center wa ready di munti amen ya da asie bro arafo wei eye Dr. Mankwa papai efri awurade fie heba center kumase kronum bosie red park eho no obutu no odi ni dwuma ena wie ya wutie watenenka ochena eye ntena sekese one papa no behia papa no beboawo enioma bekoyie enso ede amawo papa na sorry endifrenu sese ya na one no enkasa awie Limbo Wave Enterprise for nso nyankopon enhyiramo ena wie oba kumasi kro from heya ye ne shinola ene di animhwe
ye ben IBM NJ no e wo kurofrom eya na ye ni akwa Limbo Wave Enterprise ye ni akwa Morton Tissues e de aba Morton Tissues no enuanom ne adofo se wunya bi na se wuyuzu e wo fie a eye moton kama wa wutie me se wuyuzu Morton Tissue a eye moton te se maame ne dono eye moton te se papa na futuo no enti wutie mi se wuhia bi e wo fie ho o washroom ho what the be kan ya se o wa wo operate private public toilet bi wa wo dia na wa wo te wa dia no na wo manage den kakra eya petition se ye kama ebi a won so de ye hotel ana se ayaresabia hospital bi ana se guest house bi ba bi anipa ba bia no so obepe tissue a amanfo de besiesie won ho a eya amane nya Morton Tissues ni senti ne se ye de ne ye papa what you say yen ya ne akofa Fit Life Natural Mineral Water ne so aba na sa Fit Life Natural Mineral Water make ho asemi adofo eye kama wo eye kama pa eye nsuo mu nsuo wutie mi se wudi dwumadie bia na wo to nsa afre nipadom ebia ensuo hu dwuma na wudie ana wonso wuto nsuo ebia unam traffic mu na nskom de eye Fit Life Natural Mineral Water eye very pure eye very refreshing ya shada tu asone so ene aye ene de agu botrum kama onua upebi no mo ebebo apa mo amutu tissues ni nsuo ton no momra ye nchen ewo kurofrom shinola opposite ho ye ben IBM NJ na metu bi nkoton ye number nso nie o hia bibi afre yen eye 0550 115 013 and 0595 850 042 twemena menum nsuomra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin hu hia me yie esne bibia Enti me manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu fada woni fie bi. 102.9 FM. Pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn na yɛ sɛ nansan a na wo complain wapɔso usisi ɛne adeɛ yi ebi na mede twitwi ya wuti si ye yo sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free sɛ require mu enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu hye no so sɛ aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ne afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre
Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic area no so boa woni a enya esichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem die the one number 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus sa wo phone accessories bit is batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244 590374 and 0241 709636 choose simple plus eno ne papa no yes, Lavos and a 100 tomato mix. Yeah, better. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No credit. Ain't I say a baby I will better Lavons and a 100 tomato mix. No, yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Edition Echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA aji ejadi nkatu.
wofa na se bre kwesi sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bi ayɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akache Saudi sikato seche dumasi Royal Bank branch bia obetima yi no wɔn branch bia oh sir ɛne yɛ mesu mi hia bosi a mede betre madwuma mu na kwambe na mefa so amesa beka bie wɔn ma salary workers loan public and private nyina commercial loans agric loans ɛna funeral loan wɔn ma smart loans na no deɛ yɛde ba abaya dwumayɛfo a wɔn gye wɔn akatua ɛfa controller and accountant general seche dumasi Rural Bank meni agye wɔn hyehyɛ no ho pa ne me hu wɔn akyi akwan wɛ wɔn headquarters no wɔ seche dumasi wɔn bɛn edwa no edwa nso wɔn wɔ main station wɔn bɛn GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase wɔn ne Methodist asafo no ɛna edi nhwɛ ne mu Anwraga onion market no wɔn bɛn no pɛpɛɛpɛ aboabo wɔn wɔ asoase kwa no so hɔ a post office no akyi pɛ tafo wɔn wɔ club 600 Dr. Amuzu Johnson wɔn wɔ Bompata wɔn bɛn Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so wɔn ne nursing training college no ɛna edi nhwɛ animu Asante Mampɔn municipal ɛdi dwai wɔn bɛn health center no Chechire afidja kwabre wɔn bɛn police station no ɛno nti sɛ ya frɛfrɛ 05016827737 ana 05016179924 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya. Yasan Bebio, aha, ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Fred Kusi, and was ya cry a Krobea Asante, and Komwa Mubwe, minimum nyina. Minimum nyina. Ewo, Koforidia, Abuaboso, Echumakropon. Okay, and there Accra, oh, yeah, live Ukia Praku Aluminium. Yanso, Yawaha, Yetiu. And ya Bolivia Enterprise for no Yankopon in Shiramo. Na Onyamokase. Out of 4 and I'm one so and the future life smart food no aba edwaso utie mi se yade bi abeya osoka abeya oso kwankro yade wakwa breu nanso enkosi aga odi ebre Kumasi Sofo line alignment baby a multi home ne wono ne nhwe animu na wone ya Bolivia Enterprise fu mebompu mpu na benya future life smart food ibi na wo de di eye aduane ahodinuo na ahyemu matonchom ya wo vitamins ahodo aduonum yensa amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matonchom enti wo de bra na be kire yen wo yade ni mu ne maw aduane aduru a ebetu oyade no asede amaw sa wo ba na sese ma motabella ye de be maw esese ma future life zero ye de be maw ye ma future life oats future life protein and future life smart fiber the esese ye de maw ne ye de be maw ya Bolivia Enterprise your number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and Hepa Plus Pavi Plus Mosono and non so a Yenomi and Sa Ebenage Heba for the Diaba. Na same way you will be a you in way you will be a topa ye or dasenia wutie me a ya menro way be male ne be bewa no kre me se wo se ebeye woni paduani mu adwuma amwenyi wa hoto Hepa Plus Pavi Plasmos Yenomi and Sa wonipa dasani se wono mu a eye well-being hu adwuma enti wa me wo ka sei ana wutie mi yade be na betena wo so a ama
uniwa hotoi obi die stroke yade de na to form obi die sikyire yade na ha no obi die ye mojabrosoo obi aye kese abroso masrade adore no ote ho ana ni nipadua ne fa ba bi woso obi die ye 3D yade obi die ye typhoid obi atenka ateko obi aye mrempam infections na ha obi onua se wodwene o well being ho kanea dia aka nyina aye mfaso de mawo pe hepa plus pavi plasmos enuom yensan nyina bi nanom bom na wonum bom a ebedi wakagire mu ama onipadua ne ho aye den baabi etoni nuo wo Ghana ha bia no de ewuram na se minsu age ne topa ye age na wononom a wawie Dr. Eben on na de nuo yaba ne number eye 0542778572 ena 0591367898 unya fresa homa wiya woni ebeneji fo be kasa na de wonti ase bia na wiei onu bekire mu nso na ode amawo wiei Dr. Dawood ene da Dawood Aba Hospital ano oba ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom no sa danu amu ena Dawood Herbal Hospital ensu di ne dwuma efri ene wutie mi yade yawo hwe bibia beda ne si akwanti menu aba untumi ngo efia wutimu mpotamo awowo de ebinom kan se we bunini bibi na aye bibi ama bibi aye bibi o na nka de ogina wanim pa hwe nipa mu nsemu na enye na wono ebe ka kire o se we bunini nka ye wo nti na wusu sa no sekan na wo wachi no eno nya wo ya nya no na ekum na momoto wani na utwa wani hunu di okura sekan ni mu ya wo de ya wo no eno ne kum ntem no enti odi abra Dr. Dawood wo awo na ye de bo otri so no de abeda ni si akwanti ma wuntumi ngono menu aba wo bewo bema sesei o sori akwadwo papa ne ye frɛ kwadwo papa kojare wo wadua ni si wo o ko hwe chense bi pa ne aditre bi a ye de akata so kakraka de abesi wo se didimu a tumi se kwabna ne se nya wo bema pa enya dwuma yi anka ayire nya wo se da bema keka ho wate nye sei na nyame bo ntuso nyesa de nyame bo mi obeto bebrebe yefri ya meruadie ka ruade nkasa wote ho untu ana mo se ruade sori na bra Dr. Dawood ho na be ma ne nsan sori nyina so ma ho papa ne be ye waduro kire ben be gina so oba na ni be so enije bebe fie bibia be ye fine kwamna se mu aye mra entena honsu bra papa ne wo onhwe de akofa mra na ba no on fa duru nkan ho wo de esi kire yade wo de ye mojabroso wodi ye stroke yade adwojo de wato form enemu yade bi na abetena oso atete wo wabre wodi ye ulcer baabi ato wo bia prostate mu no wanya chemato bi yese aye kese ana ye de robe kwa akotum kire se cancer abam ni nyina wo ne Dr. Dawood enhia se hwi doctor no papa ne wadru se hwi doctor no fa brodo otenete hunemu tutuo hututu sasaburoi enyao jene nomba ankasa na freno eye 0244886437 0244886437 wo fresa huma wiya Dr. Dawood ono ankasa ebejeso eja Moses what is say acho me hoye mamuna oyode Memuna oya mempena dada. Ompena dada. Pachwai. Oni ni jai yache. Pachwai. Inu jai yache. 2022 muna jai. 2022. It's a COVID nechi. COVID nechi. Ena mujai ya. Memuna eushia no we kwan be na afa so di hu no. No kre. Na mene abanga june na etwa blocks. Ena ono be konsu mai. Ena mdi hu. Memuna be konsuo. Na mu twa blocks. Ena obe konsuo. Ana ase ne pe no awoda ano owama sei owama okay na me nimso wo baako but me ofisa me ko hunu no na me hu say miansa wo eka ho eye nine na akuda ne sisi na ye 4 eye 4 one ne nyimoy yes 2022 no monom no be somewhere September ho eno wo frame me say wa fafru me send ne sika no yi asama of frame okain na me say
ɛyɛ nokorɛ wo sɛ nam sɛ dabi sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ wonya akwala me so menya akwala mɛtumi ahwɛw ama wawo na ibusua mu nokora no yɛnyɛ nyinsɛn nti woyɛ sɛ woyi a wobɛwu nti mbɛhwɛw ɛna ɔsɛ krakye nkasa asɛm no nkyerɛ me na menyɛ ma adwene sɛ mbɛwo mamu na ɛkasa kyerɛ me na ɔstate ya na ɔblaste me wɔ phone so na meyɛ din mehwɛ ne akɔ na mebɛfu na mekate no maama na nkasa ntoa so na ɔsan afrɛ me nam sɛ mepaakyɛw mewɔ yie makɔ biribi nti menni hɔ meba a mbɛba ma yɛakasa ɛna mekate no mansa nka bi na ɛkɔ 2 weeks na wafrɛ me sɛ wɔsrɛ me a mensɛne ne 80 series na wɔntɔ aduane ɛnam sɛ yo wanka nyinsɛ ne ho bim ɛnam de 100 series sɛnde no wɔgye 100 no nti ɛwɔ ha na ɔfrɛ me kasa gu wei mu na mesɛ makɔsrɛ me ni ha na deɛ ɛsɛm a ɔsɛ asɛm bia ni hɔ mekɔsrɛ me dɛ meba a ɛnam sɛ yo nti akyiri ɛna mekɔyɛ adwuma wɔ ɔmo hɔnom side hɔ nti meda biara medi akɔneaba wɔ kwan no ho nam sɛ maame metwa no ntoro sɛ mewɔ asɛm ne sɛ n'ani bɔ mo so wɔ ha no ma a ɛbɛsa yɛ ntɔkwa ɛnam frɛ no phone so na ɔpeke nam sɛ wɔwae na ɔsɛ wɔ fie ɛnam sɛ bra that time na yɛ January 2024 na yɛ free 3 ma 2024 January mu ɛna ɔpie ɛnam sɛ meyɛ me sister adwuma wɔ aseɛ ha sei na maba na nsɛ bra na menhwɛ ɛna ɔbae nam sɛ nyinsɛ no ampa wokaa sɛ wobɛyi ɛwɔ hɔ anaa wayi ɔsɛ wayi gɛ no yes mamuno no ɔsɛ wayi ma bisa ni 4 times ɔsɛ wayi nyinsɛ no na nyinsɛ no ɛni hɔ biem na me sɛ kwan bɛɛ so na yiye ɔsɛ mmɛkae sɛ ɔfrɛ me sɛ mensɛne ne sika na ɔkɔm de no no ɔntɔ drink na me sɛ ɔsɛ no ɔwɔ doctor mu ɛna asɔto no na ɔpɛ sika na asɔ so ɛde ɛyɛ nti no koraa no mesɛne ne 100 nti wayi dadaada ɛni hɔ na me sɛ ɛni hɔ ɔsɛ ɛni hɔ biem na me sɛ yo na mtom fa akɔɛ ɔsɛ me ma ne sika na me sɛ sisi a na mɛba nti sika bia nkura me nti ɔma me kwakyerɛ me sika a me ma no ɔno sɛ yɛ de adwuma na me sɛ medɔ aseɛ ha no ma adua nkuruma na ɔsɛ yo ɛna metwem kɔɛ saa meka saa no ɔmɔ no tɛ me da ɔbɛhu baabi a meyɛ nkurumafo no na ɔsan ta ba ha no ma ɔsɛ ɔdɔ aburo wɔ meme nim hɔ baabi a meyɛ fo no nim hɔ na ɔkɔyɛ aburo ɔno nso akɔdɔ aburofo wɔ baabi a woyɛ nkuruma no twem kɔ ɔsan me kɔ baabi a ɔno no yɛ n'afo no ɛna mbisɛ no ɔkyerɛ me sɛ aha side sɛ no ɔyɛ na mesɛ ahɔ ɛna ɔnama na baayɛ bi ka na ho ɛna mbisɛ no sɛ ayɛ me ba ɛna megye ne ɔdin ayɛ me ba sesan ɛna ɔsɛ ne ba baayɛ no ɔne ne yɛ pani na ɔkɔ school na mesɛ na baako na wɔkuta na mehu no wan ɔsɛ ɔno de wanyini koraa na ɔwɔ ne sister hɔ na mesɛ yo ɛna ɔtwem kɔɛ nti saa na ɔsan ɛtetɛ me nti tam biara mekɔ ha no ma na ɔtwem a na ɔbɛkyia me nti menim sɛ ɛnyinsɛ ne deɛ ɛfiri hɔ ɛni hɔ nti mene no nia sɛ meyɛ nkuruma na nkuruma du baabi a mestarte ɛdɔ aseɛ no ɛna ɔbaeɛ sɛ wɔbɛdɔ baade no bi ɔbɛdɔ baade ama wo yes ɔdɔ ma metwa ne ka nti ampa ɔba na metwa bi na metwetwa ma nkwaraa ɛne mmaa bi ɔba na metwa pɔs bi ma na wɔdɔ wie na wɔgye wo sika ana ne meyɛ no nti na metwa bi ma no na wɔdɔ ampa wɔdɔ na ne baayɛ ne ka ho na ɔmɔdɔ wie na masan twa bi ama mo na wɔgye ne sika nti mekɔnyɛ adwuma bi na ayɛ block na afo no so yɛndɔn wie yɛ nti mehwɛ ya na msɛ no mekɔ block na mɛnyɛ sika dɔ fo na wie na mede ne aka na bɔ na pa na msɛ ɔngye ne aka no dɔ na mekɔyɛ adwuma no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛgye me 4 million na ma mesrɛ ɔngye 2 ɔsɛ daabi ɛna msɛ mehu sɛ ade no ɛsɛyɛ a ɛbɛha me na msɛ okay ɔma me ma ne 3.5 ɔsɛ daabi ɔbɛgye 4 kinti na 4 na msɛ yo mate wode yɛ mbom sesei no menni 4 million ne wɔ mo hɔ sika a wɔ mo hɔ nom no ayɛ 2.5 nti mema 2 million wodɔ wie a na wagye 2 million no na ɔsɛ yo ɛna mede 2 million no maa no ɛna ɔstarte ɔyɛ adwuma no ɔyɛ adwuma no nansa no na ɔyɛ adwuma no wie na ɔfrɛ me sɛ wɔwie ɛna mekɔɔ ampa ɔdɔ wie na sika no so menyaeɛ afe no mewɔ fie a na ɔtoa ma wɔ fie sɛ mema ɔno no dwudwudwu fam no ɛna memfa sika no mbɛtɔ aduane ma meyere ne mba no mu ne nkɔda kɔm na mesɛ na sɛ ɛnyɛ saa ne yɛka no wɔn kasa ne ka kyerɛ me sɛ ade no koraa aka akra na ayi flower nti nkuruma no ɛba na mete a wobɛnya bi nti ɛduru hɔ a na matua wo ka ɛyɛ na ma mepene yɛ a megya afo no maa wo no na 4 million no koraa na ɛdɔɔso ma me ɔsɛ daabi ɔnte aseɛ ɛna ɔkaeɛ na hɔ a na mekɔdi no atɛm mekaa sɛ menim sɛ wogye me sei a nka mamfa yɛ dɛ ɛmefa wo mekaa saa na ahye no ɛna ɔstateɛ nti wobɛbɔ mo dua na ɔde meyere ne mbaa da ase ne first asɛm a ɔkae no wɔ hɔnom no no ɛhɔ na daga te ne baa bi wɔ hɔ na daga te ne bɛsum na meyere abɛsu no mu na ɔmo pa ne kyɛ saa na ɔmo de no akɔ ɛna mete bɛnkye no so din na ɔmo san bɛka kyerɛ me sɛ menkɔpa no kyɛw na nea ɔyɛ kɔ ne deɛ ɛnyɛ na msɛ womate
nti me frɛ me nipa baako refere Richard na me so on send me sika me ntua meka na senizi ampa wo send me sika no na me se me kwa me forward ama no nti me kwa na mpa na cho me bu ko deje won anim e won fie ho na me se me srɛ na ne ame ye nra no omfa nche me nti me nim se o se da bi wan bodua na me se yo sika no ya send me emu ma nya obi anyi nti me forward ade ama na me gina ho me ye ya network na ama kwan nti ma nti me forward sigo na me se me ko nti me nam kwan no so ko nyina na me ye efa basabe ka osika no se yo ampa ne saka ne sika oji wansanda maka bi efiri ho me no twaka nkruma no started so ya me tete nkruma no na me kwa na obi abetete bi ko obi abetete nkruma ni bi ya wie bi ma tete me time wo fu mu ho ma na bo 10 bebi a me wo no ne bebi a me do no so emotwe nte bo 10 na afiri na awowom na misru na me fa me kwa ya me kofi sa na ya huma chembom ina nipa ne betete nti na eda bi ben ho no ye fre na eda ne kura ben ho ono no se owo ha na dwo a hu se kanene na mafom ho bana onim se ahayofo onim se nipa ne wie me nkruma na me se yo ahokura no nya ekodu beebi a me ko ye pompo machine na me de pompo nsu no e water nkruma no ya be sane pipe na to ya so machine ne ko machine mo no ahwa na America se debi o suspect me mu na e be ye no na me se ya nchi no me so me se me suru mbere ko no ho sa ko kasa samwe that time na me ntimi nye machine bi na fu na hye na me de ko ye me no ni Asem Beba bi me ni number ono ni mi number 2024 no mo no na ma e ba 2024 no mo ba June mo na ye April mo mrada na me kwasere ma ba na June ka kire me se June na me onam ho me nya no ka kire me se ohun se abaya no ekuta kwala na me nkwa je me banana why na e kasa June ne na me no twa block ya de hunu no na me se hunu no why o se hunu kwan so no be faka na me se hunu kwala no otesan no se wo mben no nti wa hu kwala no onim se oyo ba na oyo bema onim na me se yo e wo ma no san ba se ohun no store bim no to ne ma e na okọ ye no okọ bi se store no se onim ma we no se onim no se onim time no se debi jo kro na nti na o se o we investigate hunu se time na o ka se wo fa furu no wa yi no ayeme no de ana se nyen no the information na sa abere me pe ono no ayi no o ene sa no nti o sa be ka kire me se wo hu se ampa okuta kwala nti memma yanko no yanko he ebutiti ma ba efiri ho no ba April no man fifi ho na ma yeto ano ho ne yakọ ahwana na me yemfum so no me sa akọ fi ho no ampa na kwala na nye 3 months me ko yen ma makoto no ba penina no don kruma no se wa no na se wa na ka temi se okọ ceremony naming ceremony na me se yo why na ye 3 months akwala na ya wo de foforo no ye 3 months ana ne ba na ka temi nti akwala na tanase okay na me se wonu ne papa ne hwan no se o menimi o na me se o ma me ko hospital no ho na yi ni baaye wo se onim na alaji bi na ebe yi ni yire na alaji ne ye mo wadom na oyi no ma ne sika nti alaji na chiri kro o sa to ne ma ebe ma no se oni ma me enji nti alaji na bo mo na me se ye friend san wo se o mo de mo friend abi mo mfa din bia nto no moni na se yo na me ma abaya na 50 cedi se me sere no ma ne ma me hu emu on bi se ne ma me hu se ne nua no ne papa ye hwan na me de koy nti ne ba ne oba ye no ne ba ne ka asem ni nyina a kire no sa na me ne ba ne kasa sa no abrusan bi wo ho abrusan na collapse mire bi sa no se soro ho eno wo hweye na me gina gate na no na kwala ne wo inside ne akasa no nti me da me ni se me kono no wasie ma hunu ne ade koy nti a kire oba ye no eno ofre me na me fa phone na yo no na mbisa no se na mso mesra na onye ho a ombra na me no wonkomo eno ampa wose odi kwala ne kwa we na obeba eno obaye nto bae na me ne makonja mana no tanase na mbisa na memuna wokate me se wo yin se no ma te se wawo me ba fi ho ba ne se onye 3 months ampa wose kwala ni na me se aye media wose dabi okate me se aye media na me se dabi enye media na wose aye media na me se dey na si ukwan na ofa yin se no na wa mfa amre me na wa sa tena wa fa ya we mu nyina wo na kwala ne nye 3 months na wo de tenam wese na wo so ate se nye se na wo te me convince na wose dabi na ntokwa na si yentem nti no odwen se ode ba one me yere be kasa na ye hi nti on penesa nti na wamfa yinse na mbrem nti se dia mamu na se yes yinse ne ya odia afin tobo ma men forward o kakra fast forward o
ma koko kunu baba raza ko ja okoto akwala ne o ma ne koto ma ne kwaja okay afi yen hwa de bi de wo ho ye duabo ni nyina so de ne ba ye e ma mamuna e de snap ni kutua e de ba ima koko ni eja raza ke fie ho e be pe duabo ba ni say e duru baby e na mamuna ne frɛ me say akwala ne yare o to wo hospital men send ne 464 million na me say wo ha fa na membra o se on kire baby owo na me say hospital na wo na me ba yare no won kire baby owo na me membra honom o se won kire me ma ye ya o se won dem se me so menyi scancer na wo menim se enya no kore ena me ye de me kate nam de koye nti me kate na me ko no no afa ka ade asan ba fi biem that time no na me yere free se ma ba nti wo be bo opunu na me yere pie nti wo ba no hu se bobo ya ne si onim se me se inside no dia wuram no bom na ba na ne pie no kate ne se onu mi afa fru ma hwe no ma san hwe akwala no ti ne kwala ne yare ena o sfre me se me maniska me se me ma no ena o de bae nti me ni ho a me ba on kasa ankere me na oba ne sa debi asem me nti ase wono san sisu bi no se sa de ni gise me de wokọ ya peni bi ho ena wokọ ka asem na no atibi no wadi dance yen sa Moses ne ba onjini se wo wa ba ha na ho di samsi ne ba ye me nti ase no se no ono mu nyina na ga bi twem no ma ga ni dikan ko ho se peni ni wo ha me pese mbo peni ni di ntia ena wokọ ho ye no san ba se peni ni wo ena o mu miansa e ko peni ni ho peni ni ka tere o mu mienu ni se o mu nko ne jama emu no wọ nanim ena oye de obisa bisa na me munu ne kan na ewo mi na se ne me kan ye no ena peni ni se ati saade ya woni mate fa wono ma jama na ko ono no ba me frɛ ba ma na bisa no ne awom no wo so bete ena me munu ne ye sa no woko na me yere sa frɛ no me ne damfo no se on o kai se me ko fu nti ma fa ka me ko fu nti on san ko frɛ me munu ne mbra na o konso ko frɛ me mbra na o mon kasam no ena oba no kurana sa di me munu ne chi ko frɛ no no de ne sa ba ena me yere no so e fa phone frɛ me phone e wo phone ho me fa ye no ono frɛ me no no frɛ mama no frɛ me nua nti me hu se cause me ansa na de no mo ba nti na me yeme sa se se me hu nia I see ya mo frɛ me na me judge mo na me ba fi me ba ye no na eda no o so wasam no no mo ko ta no oboye ni ko frɛ na o frɛ ase ho san ba no no ka che ne se o ka se me de one city e ma na ne yinse ne mu a kopem se o wo kola na nsu nwa be ne da ha no ena sa ma me ka se debi o kasa na ko bo nsu din a ayi se wa bodua en kasa sa na ma we nu ka ye na mete se o kasa na o ka ye nti minim ne asi tire ade chin ye na me yere ka che me se minim se nura no ma me ne ko no oduru nsu mu no okobo medua wo ba ye honom na o twa nsu ansa na o basoro ena me sa na ade na o ka no tum ma ya da so ma ade echi ena me bu phone na mfa phone na mfrege no maimuna no na mbise ne se mete se enura wo ba no wo bo odua ampa o se hwan ne ka na mse de bi nyi hwan ne kan ne hia mpese me hu se ampa wo bo odua o se ma bodua me bisa ne miansa o se ma bodua na mse yo ena o san de si se me omo de tomoso se ma bodua because wona no wo ni ho the asam ni se ina wo ni ho nti wo ba na ya ka che se me ma be bodua dia ena ampa me ba fi ho be bodua o be ba fi ho be bodua enti no ba ye no enti o de ba fi ho no me ba o de ba ye no that time no o ka sa na me ko me no ka sa phone na me ko baby na me yere nso asoro ko ba de na ya 2 gate no na to be fi na ya 2 gate no ampa na me mu na asoro ba soro o ba ye no okola ne senechi no okosana kola na tofom no okosesa blocks abe pake wo fence wo no nchen no wo fro fence wo na wura inside e ko bodua enti na workers nso be ye wiring wo fi ho o mo ba ye no mo bie gate no mo wura no mo hu se ogine ho kanche eno mo nso hwe no dan ni isa fa gate ni ko no ono akofre ju kase ju ne se wa komi me ho no ma akọba medua e wo fi ho ti ju ni kanche me ena obo dua ne kora no yi me yire ntoma no hata ne me wa no yi toma no ba ko but eno sa asem kora yanka amanante no yi ba ko de koye ti ju ne frame na mja juma that time to na penina so ba sam na me bo duru ma no kwan wa na mja wa na me ya de wura fi koya me hu fom mo se kusia pai da ho bisa omomo wonchen honom na omo bia se omo nimi hwe omo ntimi nka asem no sa na obo dua no okasa asem mifa ho ntina nkofo no suru de omo nka hwe enkyere ena ode koye me ko no honom ko pa na kire ye bia o se da o me dane me hwe se de nan so a na ade ya asa na me sira na me man 100 cities no kra me jibusi ha na de man no se me sira na won fa nto ado de ne man kuma mbra fom no mbe dane dua ne maye me mu na ni 100 cities na on ba biem na 5 abo na masan akọ no ho
makopa na tia osore so beba no wa yia fa ho wa ma ena mebufu ye na mba ya na mde ne ko chame hin ho o kupon na mko katam ni na kire no se papa ne asini na ono ji phone no friend no kana soma na sana oji tum se beba be dane na ebo 8 ko bo 9 eno ba ye te papa na ka sa papa no wa mba fie hobi ena mde me phone e friend no na mde to speaker na papa ne tie nia mamuna ne ka no mamuna ne ka nyina ni wie ya sana me wosan ko fie ko bo mu dua biem e wo mimichi o wie o ko no ka tim se ha ne nana se no e ma na dane dua na enu onim mamim kosua e se no botom enu de ko ye te ampa o ko fie san ko bo dua e wo mimichi eno kra me nim se wo dua wo michi enti ne o gine ho ye nyina o ko no na tifo on nipa ba ho motie no eno o ko no na atire eno mo frɛ me yiri ka se ne se ne ma me ni be ye no aye ni tan dua enti mo hwɛ atire na wanda ne dua no ena mehiri no ene ne damfo no bom e de ko komfo ho e wo kupon ho eno mo ko hweye tobo san fast forward de oba bebo baba Razak dua oba fie ho omba me fie ho bebo dua no oba baba Razak fie ho eno de ehunti na no obebo baba Razak dua ni ama ne ba ho no se asem ne die sa no na se dane wo se on dane no na edu baby na me se me ntimi biem me ko honom no ekwa de ekwa bisa kola ne chire kwan no manko menko me de mi papa kuma me de Razak no ene ju mummiansa ene me ka hafo ne ekwa ye na ekwa bisa chire kwan ene ati enti omonsan me boa me na de ni yanko no busiafo because nipa no wo busia na de kwada ma busia ne boma ebia na wo pene ma ya dane ena ma me na Razak mu ekwa memuna no ho na memuna no yekwa ye no wo se Davida wombo Razak dua wow enti yekwa honom no ena that time no de ko fi ba honom no na ye ko busia honom na memuna ni ho nti ye de asam no ko katere ne busia no nti akire memuna ni ti se baba no ena ju na me ne ye ko fi honom no o se baba na ye peni baba na mfa buwa ma no ade na baba na mfre no enka ne awo menchire ma no nyina no na baba na di mimichi e ko ono no papa ho e ko lodge complain nti na ma ne ko bo baba dua ko baba fi ho e ko bo no dua mamuna yi wo ye de ni aye grumani gruma na won so ye kusasi se ya okọ sa twene so ho wo akọ hoda me se me na de wo mokọ me na de wo mokọ sa ko pem se baba be free adenti no oka se pataro no wo ampata na o ma o mo na di o musika ma mamuna na san ya de no that time no me ka no ma wo fom me do mo na me ka no ma nti me wo ha no ma na me te se baba Razak na free nti baba Razak ni china ye me sa aduma ya ko ye ne se ko dane duane ya ko sere no kura ampo no ya ko duru honom no ni ho ne ya data na duru ho na jo ne ya ko na moto ne ka ne adu te be ye wie na de asa duru na ko bo 9 no ni ho ne papa ne maame mu ne nua no ye guso ka asam se ya kana no opie so na prokope no started di matem ai e so mo nsa ne de mo hunu ha kwan ya ba e so mo 9 ne de mo mba na mo nyan wuye mo be wusa onyen wuye ma samolai ewu amu bewu no wonte ase no kasa sa na ne braba ko sore se obebo no ne yankasa sa nye kokọ na wuye no ne papa na beka wontie ne maame ne beka wontie na ne busiafo no se yan sore na yemfa ye no manja na ombe no bekasa ti ase be ye o ka ase pata no memuna ne nansan de na o ko ye no ka ase me pata no eno no o ka 50 million 15 o se pata no wodien ho o se na me so no obebo adua no o se me no awo me ma nhwe akola no me nhwe ne o se me nhwe ne du baby me san nhwe ne biem e na o fa yin san so me maniska wo so won fa yin san mra me so me nim so wonyim me papa mum na me te se because condition na wo mu ne nyi wo ba wo nkwara na wo nikunu na wo bedu dose na wo ji bade sika be na wo enti say aye me na wo gidi say tanyin say na ya wodia me ba cho na me no na me ye mistake no say me hu say nyamia because me te say ambonsa ewom papa ba akon so wom ansa na me wow na I can't think far at say obi kanu enti me mistake me ye wo hono no ene say me san ko mechi e ko bi say ni chire kwan asan wa ma mema abuafu awia ye ka say mema abuafu pa dia ye de ma ne kra no o deny say nyamia na wo aya fa mra na wo koje ama ho wa ma mema abuafu dodo ha
Wama mema bua fudodo. No cre mema bubefu. In the year Monshesha mame. First bema o deny nyinsay. Monshe ni date the mame. Na me wama ne samai kura adwa. First bema o deny nyinsay. Ya say ya de kot o se me enye mea. First bema o dinka deny nyinsay. Na wo de ya va mrew. Na wa ka je jo abeke kansem bi di akire unti wo de ho akwa akwo. Say na ya mea. DNA how? Ah, DNA how? DNA how? Na nya iwe pa nka me yo ho adwuma pa ma ene o ma fa wase. Se wa konam so ama babaro azaki akoshia ni kwanhia wuo. Emu akoko mamu na wuo o de ko etie for help me wo voice bi wa ha ye mamu na ne voice on. Na mu mutia mu bedwa. Mutia mu bedwa. Muntie mamu na wase o. Adam ya nani mbita no kwede wana maka. Sesenu ata se omba me tabi ya kwada na papa no. Papa na frem. Wo so won de wada. Si ya be ko ma mbedu wo. Na wo de omba ye se yanko kokro. Kokro bedu wo. Open year. In my two land. Me fancy adi akoso no ya be happy. Man, adi akoso happy. Aden na wo no ba awo. Eno me friend o ka tell say ai. Janet say akara ne nya ne ba no no na busu ni bi ewu. Mo obi awo ma. Moses na kasa so de. Busa banga dwa. Se na busu ni bi ewu. Awo na ma ka tell na busu ni bi ewu. So ni akire. Enti Janet say akara ne nya ne ba di so ai di ne na se di ne be na kese ni bi ewu. Bodam. Be ma mia no man kasa bi em na akora wa ya mambu afu. Ah. Dia ne be na chese ni pe wo bo bia wo nyinsan ho. Gurumani ni wa betina santimam na sabe wo bo sankwase adua we eye ne kwaso. Na wo ye ka wa no denden data voice we ya ye we abaya we ye ni begina imfie. Sabi bia bi wo hodo mo a wo bo asantimam ye mo sankwase adua we wo bo dua no a mo ne wanyinsan ho. Na ni pe ewu a wo si dia ne be na che ni pe ewu. Amema mu hwe yo. Enye tokro bia na ewuram. Enye tokro bia na ewuram. Don't enter any tokro you see outside. Menka so obi ho kire no. Wo abaya bitwa bros na wo ko wunsuo. Na menyim wo abeka kire me. Oba nko na enyim. Wo wa ma meka na dudu abode a wo ka kire say DNA be na chain ni pe ewu. What do you mean? Ebetie si wabusuam na si wabusuam a eho na abeka no kore. Say ya bia ubehu. Now Kansas minim na mon frage we ni papa na mon kan kire de papa say every na what we ya yes mi nko da we ye on fa sa ne ba we ma ya ene ye hwe kwan ye be fa so na sa duaba we ye di ohima na wotwe da wie ni ye be konsumanfie ni akwa ye free hodom a ade ye beto so omote asante ma asase so adai ye bodua mani pawu na nipa wo ya ode gina ho kasabe sansam funwe sanka papa bi wona na bi ana wunua bi na wu ya nka be kasabe sansam funwe na onso na ape ona ape gewe wa hwe ye obekun gewe wa hwe ya obekun OTEC 102.9 FM mo ma me ne Dr. Basankasa Wama kwenya akwa ne picture e dia ayayi fatoswa aha huja Fred asono the first man to deny pregnancy in the year 1842 afi apima ha nwotwe aduanan mienu ni mu be ma wodi nkan ka say me nyinsan wei enya me dia on the da so no ha akwaya guy hey go fu esu mu hwehwe ne ma he faram ko yi akwa we free hey mo hwe ye no ma go fast ba ma o o de hey head yo yeah
yin se bia na agi o enti na se DNA wo ho no DNA ye alare de ba ya alare gigiram na minim no fofo no saa de we ya amonye hwehwemu nyese mote da ase ebra na mo mam kura so se yin se we ye de enti ye kwa akwaje masa ya amonye hwehwemu eba ya gei ono kura de ode ma alare akotu din alare aye bibia wi afedi akwa akire ko baaye na gei alare na de na kode papa ne maame mpena eho wa kura ase onkonkodo a wakote aka akokra de so owie ya o se akwala de nsa anya alare ba alare se ye me ba o se anya oba yekoye DNA nso a enya alare ba minim sanhwehwe mu we de ya na hu hia o hu hia Dr. Basa akwa bebru na ho te sei nyamena do na monzo e yankopon na dawroma ye wayem na o se nya obi abudu mayade piafo kala foforo piafo we onye santini santini badie ye hima dafo ene say wo ba me office ya obi a ye tuntum wa hu kura no tuntum so no why Asante kala yellow and black tuntum ene wi doctor yeshia no nyame wo ho herbal de adwada sei na yeshia eye basa herbal capsules ena basa herbal ointment ene wo de ye fa he na me mana na nsomra ene me de mba ointment no kakra na ointment ndi se de no mienu nyina dance eba ho ne de anodni because na mami bi one day obusabusa ya ba mi fie me premises no mi fie ewo a report kese okay oba ho ebewura ho o se ade a ointment na ye no se me oba ni se meka enso meka the ointment na ye me no ene kasos no o kire me kasos no ka o de aka ho no because ye shall say ye ointment no ansa na ebe kasos no ointment ni kan o shall say o se auto ointment no o se papa o ka se me mra radio so ameba TV sukra mi so se me yimenim wow o se 777 radio sam na otimi buka me senum say otimi di ralasi this onima dura onom ye wow onuma dura onyusu ye na oyusu kasos no o se sabe o transport so no junso e se ya bomrika no na ensuo na eba no nyoma eba nye no ba o ya no so de ointment nso ka ho o se sabe me trans che na se ma sori a ne hafo wow na wonama o te se pampan di nachi na o share draway no be 5 years no ohun se sa o hawo ni nyina ye de free ho ma ware to so mi ensa eguye ini wow na no nim si abonu dua ze no ka se me gina ma fo no hwe gina ka ho hwe din no ze papa ya wanwan na mi so mi fie ne ne grusifo bi wo na o mo be ye yie wo hotem bia se ho na oba ya ohun adu ba ko di adanse na oto aduro ni bi ento ya oso onim na se mi ni uda no se first wo ba nyina mo ye aduro no na o se mo ye ne ba bi na mo de ba na mi hunu se ma ye na ma ye doctor wa na se de bia na ye aduro no se baby am ye do na family mi say doctor dam se da bi there's a dance ya obedi na enura no na anodi wow na last week nso am ba free akona obi frame ono so abo side wo ne ba na asrabaye no o se akora ni suit se okra and your frame na am kan so onkoto aduro ni bi na on fansra no na odi aduro no sra akora no ne third day no frame sa akora na o mana aduane na woli no eze de aduane mana film bottle ne tuana na wutua no suju de for friday eze akora ni sunu ni bibia asesa wow o se na ni so atete ni nyina na tutu ni nyina se ni nyina efu wow ze dance ya eba waduro no ntidi ya obete yanka bia no mesrew kope aduro ni na de eto because na enu na ko bi frame se wo freo so o pengun ni bi ato am so o pato na so o pato eno o se o pato bi kanam ga so o pato de mi chiri ni fi so o pe bi ato no wa freo eno exam so eno kre good enti na ya mesrew mo abatai no na bia me kam se akola ntimi nkasa enti emma o hawo ne ma ansa no akope nkun ni bi pe basa heba ointment good
ope bia abata bia akora ne to nga fasra no o de sra no asabra nye no asramnye no bibia nye no mesra okoto bi ne bedi adanse ni bi na nkunu so ne ma bi wo ma o de sra wo ba eboa no okay o ze kane ne mpanifo ese obi akora bi wo su na obi twama na o de asamaye de aye no o di enku abana wo mu no o de sra kwala na obia na obetima yin bibia okay enti e ma kwala no ye din good na mesra mo so da bia na me kase ye onipa ne bebrebe o a omo ha wo mu obi a on kase mu o de adanse bi de tibrugus no an fie ne sie to de ono an be di one dance eye ade ni bi wa wo de sra kwala no a eboa ne mani nyini ntem e mana pom ye dine e bia kwala adwenem sabi nipa bia wo yare a untime nwene enti da wo de sra kwala no onyare a o de no ya sure nurse ni ne ba o twa de picture de brem o mi phone back so 11 months na kwala ne bobo wow 11 months na o bobo o si ne ba penny no transfer ketwa no so ma no atwene si form o si ba pen ku ne de ne wo ono oku e wo fie edi mesra mu wo a wote yenka enkunu eye niema bebre obi a pampai wo ho obi a ekuratu no obi a oseya ye no obi o wa ne kakaja ye no obi o wa mesra mu mo ama udofo ayare da fie obi ana ne ba ene maame ayare da fie wo papa bi yare da fie na onipa bi da hospital wa dafa akoma ensa gu no na kira ye kuro anase o ye panimu odware a otimi na fankone sra no okay o de ultimate sra nipa na otimi da me maame abrewa bi so frɛ me wo so one de esi a one ne manasa contract oti wanu masam o so na fidie da OTEC wow wo yi free ho a no omoku na oti e koto nkuni dubre no se ni nku ne sa na se ne mani frabroche frabo mu frɛ no aga se ayi basana sa o se nku no frɛ na Krobea nku o se na Krobea nku na sa so man to bi ama no o mu ka no man to bi ama no o mu no aduane a woni there's a brother no frame before na me hunu ye me otimi kasa more than 30 minutes wow etimi sremo obi a honam ya wo ya obi a onantini papai obi a pampai wo ho obi a ya how obi a to basa ointment good na basa basa ointment ya kasa no obi a na otika ma obesi number no ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 Mr. Momo aya na mo frame o tafo no tafo edibia ba tafo materials ho herbal store na material stores no na bi ho okay Mr. o ko obenya bi afijazi fo so mo ko boga ho yeah mampon mo ko se wa herbal okay obenya bi ato mesra mo ya ana digo ho mampon okay ya obabi bebrebe mesra obi o wa de baby a ono obi akotu edo bi a oton na minnim nipa kro na watunti area bi a obi ano herbal store na drugstore obi akobusa okay obusa no msi bi no number na to jare friend number no o friend number na e be chew area na baby a obenya bi na o pe bi nso atudi a ya obabi bebrebe adi bi agija emra min kasa ba ne nko akiri no be de ba na tibrukusu no no so de capsules no asem ye di unko kakra good nana ye ntoma we das ebru metia atiefo nyina ma chia me yire no ne mempinafo nyina ye kanfo ye basa heba capsules e dia mama nsan na me ofa kasa dance pie ba me ofa se ba ko oni bobo papa wow na last week I think say Thursday na Friday no omuko bobo anopa ni obi tu na koti de nane vo ne mfisa ti wantimi antoa game no subiem na opepra gya no kofie okodu fie sa ade na fue no aka no nya se de Ghana fo dodo na ye pe no ye ointment se wo de na nhihye a na kire se wo de nsa yare odi agro do de makodie bia yeso na duru anwumre no na afi de agya no eya fue no ntimi free adwum kodu fie no nya mbusa ne se no wo no mso oda ha no akwa akobobọ ama obi de na awo ne mfe na afue no no oda ha nti me frɛ no ba na mkan se o maje adro nti me man basa capsules no ayi no phone ba ko ayente so na me de ointment no so box ba ko ayi what say konko no ba ko ede man no kwase ne konko de na mate ani kakra zan na me yusu na me ka kire se onfa wani ntwi ne mfini ho no sa na afi onnom capsules no nsu mienu anwumre na afi san se ya afu ani nti no wi a onfa ointment no sra no nyina na ona ne ahwe ade achi ade nyame be
Mijina Nyankopon anim jina Asantema anim ejina Nana Krobea anim na media dance se Nyankopon de anunyam se ade achi mfia da no pa no meto atadia na obebo aprum na abobe 8:30 na nkura ni dia wedenti na meto mo school ntade timo ho na obebo aprum 8:30 obaye wasi wa fa afi na masore na mse wo ye dai wadabo 8:30 wasi wadro yi wow meba radio no su bi na me so ba abedi adanse wow ne mfina na ye ne ya no awa na atia gu no su oni nyina ahwera basa eko wow wasi me kwa akodi ho adanse a kire me nuanu mo bobo ni nyina se ye wadu power no sure adafo se betre video so ye kan basa ointment ne basa capsules ho asem kira mansan a na ye nim ni aye kan yeah adafo basa herbal capsules no eye nipadua mu adwuma ewurawura ntrin ne nso ne mrabo ni ahrawa mu eyi baabia yade ahuntafiro mu dasane de ne ho enti enya nwanwa se ema wa fiti kromu ya mu haw busumi so anu ya si twa won no obobna busumi dura no oba kana ni masisu gusu se kwa ebrentuo no edura france basa herbal capsules na ne yi sa ha we from oba nya na so mi sure enya nwanwa se obema kwa akodi fiti kromu agrokro kan se mo se nyeto krobia ne ewuram wodi a wonya madodo okru te se me media mi wura ba bia me fie na wo wutra nyeye wakodi di ba bia nsisi edi gono ne syphilis ababa tena woni paduam se obeka no kura obema no ho na nsuo fita bi firimu ba ewo ka boxer so no na akogu nsuo kwa de na edi ayew wobeka no kura na nsa ho na nsa bia gu bema ho wobeka no kura se wehu se obema na sase a efon medofo infections ahodo nyina no eye basa herbal capsules no eno na ye di tu ase se ensa begu bema no ho a wonnom basa herbal capsules na mienu anapa mienu anwumra na wo de ointment no so asra ho anapa ne ebese de agu hu ni nyina na afi obema na ahase nsuo firimba no nsuo na jai afi de ahase efon no so besan si udada mu biom sanse ekwa akɔhye syphilis ni gono mo na firi ho ye kan kyerɛ wo se wotenata ho agono ne syphilis ne betimi afra wani ebetimi amu ahunhwan da biare na me ka kyerɛ mansan yesi akane no oba bi kɔwo a yesi awo nsuo agu abofra ni enti ama abofra ni aye kyew busa ho se eyedi awo nsuo sansa abofra no da yafunu mu no nsuo atwa ne ho ahia nsuo enu ada mu abosome nkun no wapie entimra opie no ede ade nsuo ena na wo ba na se a ema abof eka onani anti abofra ni ya kyem syphilis ebetimi ama oba ba wo no obeye blind syphilis betimi ama oba atore mum entimu aka ne nima ne anim ntino na obi wu emum yesi wawo akora ne emum yesi bi sen ketra ma se ya ante he dodo na ade yete ye enso se wantimi ankasa ni nyina eya ade a ye friend syphilis na esa ade syphilis betimi ama abofra oba wo no se kura entimi for me ye enti ye ade bia betena oni padua mu a ese hwe na utu ase sansa wo batan no wobetimi dia wo manyina sansa ye mogya mu yare sansa ye mogya mu yare ntino obema bia no ne beda bia no so wa mo no ho ban yi a ono so betimi anya bi adura France basa herbal capsules no ene tu sa ha we nyina se afiri no ni paduam amwanyu asumye hye no so se manom ena memman so no empanyufo na mo dwunso mu hawo no onanse wo dwunso a wo chim dodo nanse wo beka no kura wo dwunso a ya na atakum na doso dodo nanso so dwunso e ba pesope no adura France basa herbal capsules ne bi wobetimi adwunso asumdwem bebra ebi nkam ema o prostate ne ho enkonkota chema mesra mo se obi bia mfa basa herbal capsules no enye na duro na onum na ensisi ne se basa herbal capsules wose wa masum dwa ba fi obema waye mre wompam ye ka kire mo ye se enya aphrodisiac no nya abotre na asiesie enti abra bia obehia match bia no na watimi apim adinkun ye se opendo so protu ye se ko ashton wo de ko hallelujah herbal ba ye mampon station ne wo ekun ni mu hono no wo kuma se ashton he ya wo de wo pie wo fro bepona no wani mutintin so bon se hallelujah herbal ho sanso na dani herbal ho so ubenya biatu eye misty herbal ho so ubenya biatu kejeti luka from gate ho so ubenya biatu ese mo kwa atakura mani apon ho e wa sokore mampon atasoma so ho so ubenya bi na mato keke e OTEC junction yese Kosofola information center na sa bua kwa pure leaf herbal ho so ubenya biatu ni nyina nkam fro se de da mo bi no yese so bi wo sika oni sika nsna ban ye de basa na nkasa number tudwa ya no afre basa na ona na twetwe nkomo eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 yada se Dr. Nyankopon Shramo say what de ye onuada se ne awutie de aka eye wanamontuo mana moto
na kɔ baabi ɛtɔ ne aduro bia ɛyɛ no wafrɛ no ma no sɛ wokɔ no anya bia ɔbɛkyerɛ wo baabi a ebi wɔ basa herbal capsules ɛne basa herbal ointment no aduro ne yɛ paa ɛna wia yi biribi a ɛbɛyɛ bia no ɛyɛ sika yɛsi nkɔte aduro no mra ɛyɛ sika ya ne ahaha no wate aseɛ enti sɛ wo sika sɛm woanya de obetumi ahwɛ so yie ɛde ama wo a asɛm bɛfo ase enti na wia me kanfo Sekyeduma se Rural Bank PLC ɛde ama wo no sɛ yɛte Sekyeduma se Rural Bank yi ɛyɛ afi apa hankora de wɔtwe mu nanti yɛ temu enti mfinhyia duanan nie still ye provide rural banking services ɛwɔ Ghana ha na ɔdɔfo yɛafa to yɛn ho sɛ yɛbɛ serve yɛn customers yie enti sɛ wotie mi wɔ Kumase ha adwira ɛne Sekyeduma se asantemamu na sɛ wotie mi a akwanya no aba sɛ wo ne Sekyeduma se Rural Bank PLC ebedidwa sɛ ordinary current account bi na apɛ sɛ obie sɛ wopɛ sɛ obie corporate current account savings account susu account ana me badachi account no ubie no ato ne nkakra de ama akwada no onyini ni sukuu se mma me ye dadwene kese emfa ma wo se ye fixed deposit e na apesa wo hwa ye wo very competitive interest rate bebo wa ankasa ye money transfers ahodo e na momoi utumi twi sika free account mu se wo account we have go phone so Ghana Pay ni e-switch ye inter bank transfers ye bi other mobile money transfers ni nso ye bi e na Western Union so ye bi so wo ye adwuma ye ni sankrankre ana se abade bi na wo pebose a ye wo salaried workers loan so wo ye public ana private branie ma obi ye ma overdraft ye ma SME loans and ye ma commercial loans microfinance any susu loans ahodo onua fa ho bajim group loans akuafo ye ma mo besia ma mo de yem kria ye ma smart loan eno de so ye ba adwuma yini na aju sika efa free control anko ade a o ho akere obra ntente ma ba adwuma yini ne ma smart loan wate wo ye yie aboso nhunu baabi a wokɔ pesika ndi aye ana adwuma die bi a woto nsafre ni padom sa wade nom ne de keka ho no bra ye ma obesia na fa koye bi ye shares 10 pesos eye baako ye to 300 cedi ko beto bi na afia no hia ne ebu akonta wonso waje wo mfa so ye wo Sekyeduma se branch ye no ben Sekyeduma se dwa no ena adwira ye ben GPLTU for building no Kenya se ye wa abrosan se hwa wate Kenya se ye school ne be no anwaga ye wo jeni dwom ho ena wo ba aboabo a ye wo post office no nachi ena atafo ye ben club 600 ana mofre tro school no ye ben no wo ba aduma boss fm achi ho bompata branch no boss fm achi ho ye wo ho ena akwa anyina su chechewre ene adidwan ni nyina nso a ye mobilization centers wo ho a wo betumi ene yen edi enkita ho ye number eye 0501 682737 0501 68 2737 and 0501 61 7924 ofresa humemu bia no a Sekyeduma se Rural Bank for ye beje so ye no bekasa na de wonti ase bia na wie ye bekire mu nso de amaw na ene 3P garlic mixture no ye duro na Piwak natural health for ene de aba oni adase ne awutiem ye pese duro we binom uyo obi a obeda asore na wabre oni padua mu nye ye kura emoja ntumi flow ye ti ya na ba bi wo so eduro we natural garlic wum enti se unya binom a eye ni padua mu adwuma pa wa o pressure nyina ye o cholesterol wo so immune system ne function ye wa pone wa poso ana wa honhona wo de pe 3P garlic mixture eduro ni bi na nonom na ononom a ebeboa wo ba bi eto no bi akwa abenya bi number eye 0248 92 8824